and several dos papa de ebedimu akotrete eche watwe ho nwi papa na abrofusem na ye difference fra mantem is gonja mansimu ebusonfo de ababeto dwa ede se voter lake no ene ye subonto esiso baako ye nipa bo mu abu akataban chese muni ama munkuno worum atoa ensiedo munchemu ba ye free hono mo ebeto so ewon pesetia krachi bia di enyambra sem aka ho bi nkaria circuit court na kwasetre ne dai ni efiri mu aba Simon oni ebedi mu nkomo ejanfo sanso na court a ewo bodi circuit court ene ma wuma baako wa hwe ba na nkan so hwe do a wofo asekan ko hye ne ba ne nanso a watwa firi ho munchemu nso ha na totally Sanguli mansini no mu onumonyamfo Mary Tagba Waya na musini wɔkyerɛ sɛ nneɛma bi ɛkɔso wɔ hɔ no mfa wɔ mu nsuo ho no animanimu ya mpanifo amfa ho anyimu a ɛmo akra ɛjɔfo yɛ ni afrom na ka ho ni nyina kase bɔ ɛwɛ ya gyebra ni akenkan ni nyina da ɛtumi ɛde ababɔ wɔn mu abu akyi tɔbɔ mu ɛbɛgye brada gya akenkan kase bɔ di ababɔ yɛ nkwati wɔ mu nya hwemeye yi sanse wiase sɛ ubehuru bedwam na huru man tintim na so no kon wa wo kwa no dance man tintim do asinti man tintim na ase nie perfect series enwoma no ɛde ɛkan te mo sɛ GS na ka gya tum so kokwan so efiri na siri wan kosi GHS ne ayo ade aba wɔ English hɔ wei de brofo papa no bia nya reshoot kontomire ɛna wo bante brofo asim ko etia man ko ema no na abehu sɛ tin ema brofo a enti besikwan kosi GHS free no ayo ade aba history of Ghana man abetwama bro no nyina kurukire ye de gu mamu dia makoda no besikwan kosi eye be 6 RME besikwan kosi eye free no GHS free no ɛde ayo ade aba enti wo hu sɛ Yesu kakra Muhammad kakra namde kakra ne nyina ɛde atosom ye de agumu your computer okay you want kosi be 6 sanso and creative arts enso ɛwɔ wɔn mu ɛwɔ besikwan kosi 6 no science math ne nyina da perfect de no page kun koda kosi eye na sirwa mekire na sirwa kosi KG2 no your idea ba number so whole language and literacy creative arts finance computing coloring and writing JHS1 kosi free English language social studies science RME computing career technology yes at exam questions awro no any wosibu any ekro no ayedede wa dede ezofo mock exams so hot terminal exams so hot midterm exams so ho kumase fo yeko putu jebe station wan kran so adanso man first of all no na be check kwan memo fa na ba bi atonton ngoma bi abobro mas perfect de na eni amobi na wadum so na ade kro no number na 0243299938 and 0540755465 me patron komo hu hia pa hia ma Ghana authority no worom na to nkrai se yemu a ya yetete worom sa se so no ebro no wedu se den krata ba no mu do so mu epomu na wo hwedi tuabu papa panti bibia falis ho documentation na sa nkrata bia no fa bo penhwamfo wo mo office wo sokoban na sa hensan na afinso receipt bia de atuatua ho sikasem bia bomoden se nyame atomo ni nyina be kurukra na de aba Ghana card ka ho voters ID card ka ho afi nkrata bia bata bia na kwati mu bia ye Ghana review for wo mche se ye hwekwan so de bebanti ye mo eteteke e no mo tu sa nkra yi afi edwo so asokwa asafo aboabo fo ikrum yija edum sawaba akwatia line kase femosa ade bebanti no ma no nso ni bia na nchirumu no kwabra me de ne ye pew to say enkurabo ni issue number is 0245874183 0245874183 na woni mpenfo akasa ebusiafo nipa bi o tiasase so wo hwe ne mu se obetumi anyina che ahodin mu na afi waye nkunimdifo ekoba ne saa na wo se wo obi a wo se hwe wadidi ehu yi na wo pe ano ne papa nso na wo no mo enkwankwa ye te se bibia benya be na da mani padua no koba ne saa pomodi a wo hwe ne mu no nsanka enti se wonya aduane pa bi di na wo pa anom ne ye papa bi di agusu amani o ma akoso yi di ama wo a vitamin kanom ne no e na ye kamfo di ama wo abusuan mfinhia aduonu ne akire oba omanga na mu ohuma asem da na sane vitamin ne tie no saa ne tie ne dense sign saa so na chance de toa bibia sane tie ne tie wo na hodo bebre na wadwaman so ya milk drink wo ho vitamin choco vitamin banana strawberry ni na enuanunu ahodo ewo mu no eboan kwada abo mpanyin nyina cafe nsem bi anim ti unya bi na no ma beboa wo ama ne o ma nyina kwaso edi ama calcium wom omega 3 6 and 9 ni nyina ye nuanu ahodo ewo mu ye boa nkwada ne papa enti fie ho fa bi gu ho no mo na efa man kwada ne no panyin no bi emeye sanso na won na wo yare a won ho to mo no adokutafo ne se mo no nom na mo no nom no gusu eboa ema yare hwe no konkan pa
swim coatings nso nie wakukuru dan na so obe painti dia o ma so ye na abekro enye tete painti na o de kan dan ho a abosumi nsia awia bo anase nso to na ahoro na de kona painti ka san beto ho swim coatings wa wura mu Otec akofa painti papa a ebo no da form na begu aso ye hono nti se wura hono mo a wo be ma obi de kodu djuma we na ye fia otumi pepa sanso na wotumi horo e ma sensin dada mu o stone s prestige graphite pearl white off white paint bia wo pe bia empo wa wo kire color so ye mfrafra mfama wa extreme coat be di sa adwuma die no e di aboa wo na wo ye painter so se bra beto from aso ye na owo kokom komo bi ono bedi e de anigye e na be hye wafunu mu eno da nchen wo ncheche adwuma die o ye de ma painter se be mo adanso e wo nuanu mu atinga junction la petit chemist no wani ni anim hwe e wo ho 0200922202 0200922202 ya homa obefre na ne mpanifu atokese ehwefo wonum na gie baba bakukuruba ya wo mu ebu adonten ewai ensema wuro nyina beje praken kan ya tumi ede abawo ewiensemo fanhwi bo sakola bo no se mo den na pamfo papilo bu ya chidom sanso na san of the lion ababe ye jataba won so tefide no akira odo so na fruma ede eba yen prayer ho aha direct won so na ede yen ehwegu Facebook no so wa ewiasofo no mienu o kokko ba ko tuntum ba ko asona ba ohene kwabena boaten ewia bi ne menua abrewaba kofi chumasi afin sebno chemu eni Asem Beba Dabi. Asem na enyaba ya nom ye ne ebo apakoyo ne mumuyo ne ehwe ne edikan ditie a ye mfa nya wo ye bekan na ye mo penhwam na busofo ye nko voter lake no an we de ne framantem de is gonja mensin mu ne nkwado de voter no bohye na lake ni de tiretire mu akosire bu no ade na gonja empeswa so ne akura busofo abro wo semo ne se subonto ya esisuo so na nkatapia de ni padom passengers awura wo mutimu di ahimfiri wo ko na wo mabom ko no maba ene dakro ye daboden ukua dan onopa wo ko yo wo montumi ama ese nunum ene fambre mu adwumre no suga kope wo mo ne matai kohie no so obabia yaji kongo ye kwan no so sa kwan no so ho no arutu no so ho no a ene ese ne ebu akataban muni sa ti wo mo odi abusuafo so ense o ka kire chese emu enkron won mo transit nipa edunane a na won ewo mu no wo mo chese emema nu mu a wo mu de wo mutumi ye mebinum kura dwade ye na ema ya won wo mu ni mu nkoda na etoa nsie do na wo branko moboko so savana mantam sofo owura salisu bi ya robi eda woje bre ya wo chese tetie bia no ombehwe na isi na bokuru afirase ya wo mu ye adwuma ntem so na kakran so wo so de so asene so so de ma ebusuan na eboa sanze wiase yeso owura fo se den ni bi sika so kora kire wa owura tumi echichi na yaman bofo tachi Daniel ensam no do sopu ewu na kante mu a wo bie so ede amayen na anadwo beye nonum empire mu na enya ni tete saa udo no free age na free age na odi nani kire eye bebi ayefe ho Congo ni ye Krobea na ewo is gonja man temo bebi na ewo eni through is district no mum ne mum esa say ye na free ye never command na Ghana Maritime Authority omuna ye so na ewo no mo na hwe so ewo sa man temo nti eba ne sa no omu ye se ewo se ye ko na ko ye se eba ne sen again na boat no join ya wo lodu ya omu no omu anhu because boat ni boat bia omagiatum se obekini arani commercial business bia wo so no obo mark wo ho a eno na kire se olodu na se sa mark no enya kan so no pene se wadu capacity also offer nemom enu asa boat ya anase kanu ya efa sa nipa 29 a omunyina ko hwero mo kwan no na se ade a ono no ko gira bebi ya fa se ne before no anase Maritime Authority for no enhu se o fa nipa ko bi afri egi akọ enye se sa se no na si aka wakọ kodu agi ni sika bi obeji bia na se o de ahye no na obi nim ne oye enti omo ko no e ti efe krobi sikape sikape no eni wa ye fe no matai ko ene boshe ne omo nyina wo isu enti ebra mo dru isu kese no mu a inframa sorry ye no esense boat no kudo no mutimu no eswa nipa nso wo mu na edoso ni ntino omo ye omo hu bia enye eni se boat no edani butu ya mmofra eni mamifuo eni tese omo a omuti boat mu nyina no nipa nkro omo nyina se se ameno kan omo nyina hwere omo nkwa bankro na omo hwere omo nkwa no free no na jobetme sabra ameno kasai metinya kan se so se nipa enso eye 7
ya ho pictures bi na mo hwe YouTube ni Facebook ageno omo de ya tiye ho mo ya yi omo ene aminu kan esa Muslims omo Muslims intino amamre kwaso omo ye se nya dia omo de beko akoto fridge omo omo kwabre bebi ageni si ye na omo sa to aso ahwe se mienu na aka no omo tuma hwehwe na omo hu na senye science incident SCC so no first day second day a copy played die obansa nyina ebesa abanso nani omoyanti na oho omo nyina no omebanso nani na ese additional dofo a omo kwakoye search no omatime yi omo nyina aba eti mutiri a enokre bebi agency no free ho college about 2.5 to 3 hours drive any chrono wa sasemesi no ko hopa na ohwe se na mani mrantie twadwadwo omo su se ebanese na branche ekofa kuro kitwa edia kofa ni bako 14 pese anu de pa Elshofo na mpanifo kasai panipa wo yeso afo panin yetma savana mantam mu ye salisu wura bi awrobe wori tujwa ya wo chimu se de life jacket no na de no de be na chia na chi se obi abehye afi so boat no so wo senya registration no na de license ne kama na yiti se de no so mde chimu emai. The passengers were traveling from the Prang area to cross to a community called Congo in the central Gonja district. And these were people who were migrating from the Bono East region to the Savannah region. And unfortunately for them, the passengers got drawn in a flying boat. It's a lightweight boat which is always used, and it has a higher level of speed on the river. Unfortunately, again, the information that we have received is that none of them actually was wearing a life jacket. And the 9 bodies have been retrieved by the joint operations of the security and local people who were able to dive and retrieve the bodies and some of the items they were carrying. It is quite a sad issue, and the constituency and district where this boat capsized is actually around the East Gonja district, but that destination was to a community called Congo in the central Gonja district, from the information available to us. I will liaise with my other colleague sector agencies, ministers and agencies, so that we put a strong team at all times on the riverbanks, especially where they always load passengers, to ensure that the boats carrying the people are licensed to operate and they have requisite gear to carry load of passengers. If indeed you are a boat and you don't have that kind of license and you don't have the life jacket in your boat or canoe, you will not be permitted to carry. At the same time, we also make provision of life jackets by the security agencies and our task force to ensure that anybody who is actually boarding a boat wears a life jacket. We also advise people who are using the boats to always insist on wearing a life jacket, because there is a tendency, and it's always common, that people would even take the life jacket and freely will be holding it in their hands without wearing it when they are even in the middle of the river. For mantam so for Savannah mantam no mu salisu bi awrobe e de te so de twemu e Otec 1029Fm. Ye free Savannah dia na ye se ba yanchi Asante mantam limu atwoman wa biaja South Kropon mu mpasatia e na ye duru na abusua krachi bi a wanya mfinhye aduasa mesi ni wadi nyambra nsem aka ho bi amankawe circuit court na semna koduru ho court atena so na asenie na wieye wahye se ye mfa krachi no nkosia da bampro na chibere semu e besa de naba abepie atemu odwananim krachi ni din bone kropot ya wo ye nam so me na wodi nseme e wa posifo nsemu no si monopoko afriye ya mane boni ya wodi akire kotoko ne obedie nyina
ye kwa ne nche ahoma so na enchiremu asafata na odi aba ye puso ahoma na entom enti ya beto so saka Simon na be san de number Simon atom okay ene ye saka Simon na bonne poti akrache na ye wo mpese tie nam so ama nkawe circuit court na hyese ye mfa no koto adaba mpo na chi no ye saka na de beba ma nchiremu ahodo wo mu no odi abesom yen Everyone de etwa so na yenko bodi sabre won mu court ye circuit court watch say woman bi won ko remand tintin woman ye friend say Vivianto ene ye kire say ne ono ane baba wanya mfirinhia nkoro na ya o daughter ena chese watwa ne nanso ade afriso na lawyer Ebenezer Bian ya wono no gina mu edin nsem ni nyina na so gina mu eta no akiri ye nsem no ahoro no de egu afabo no ena de twudwa ya wono stress court no ebe kura no wo mo ema no bed na court so debi na de tin ema no bed wo chese na adwunu mu hawo ba ko miru miensa bi ni tin de se ko fakra ta bra de na chese wo adwunu mu hawo na yenti wo bra na ye lawyer no wo de nhwemu ebo yen epileptic utwa jama ade adwunu hawo na ba. And because of that, we're going to rotate between accused and accused mommy. The Abano, unfortunate. It is a question. So, cause home here. If you send a question, Casa, would you want to me? Who can they on can we? If you got to say, young fan, then go in. What I want to say, I say, and I say, we've been on for next 21st. Why? For na penny kwadbo for yan 7 no stress so superintendent Isaac Austin woron so chese Dabi we krata bibia nu we yehwe so a ye beji ya tumu ama yakoma ne bedi isan se we no wo muhwebu entisa kura na yinti se do no so woka na sem was police very cheap ababa we do this na na sem this psychiatric court be nje mental hospital ko be nje so I want to be court na so I so mashada they did this strategy. We are 7 cents and signing the Lena. Until the police agent was the interview or Casa play. That's what we are people you can trust on my precise and concise statement. Police and so on until the independent court they did say, Mashada, let's fake it to avoid to prevent escape justice. Oh, yeah. Na ne kura so ye penny otena dwamu haste Anna James Mensa don kwadi tudwa ene ekosan ye obisa bisa mame Vivian to obisa no question you na wogina ho sa what is your name kura wantumi enya no nom chese da bi we dia se ne si kura do emo akurenti yensa emfa no mu nkompo enkoda daban pro no achi ye to ansam ne so abusuafo na ye kotatale sanguli mansini no emu abena musini ho no nyamfo Mary Tagba na mami wode nsema hodo tudwa no kire se oba mpotam ho no mane ma ekoso no enya nika ensuo ye nipa benom mpotam ho no eho aye dene enti adehia be so ya homache no akoto santene akopensuo sene ebe obenya bia no aduane benya bi bedware anum bi enti na aban na bone ho moden bo ho ma akoma kodunum 15 ana wono maye wonpotam ho nanso enso adehia eno da nkyɛn a akyerɛkyerɛfo a yɛde wɔn aba ho so mɛkyerɛ adeɛ anɛɛsefo wɔn mu nya baabi na bangalo ni nyinaa yɛ bibi wɔ hɔ enti ama wɔn apɔmɔden ho nsɛm so yɛ adeɛ baako akɔyɛ haw kɛseɛ paa ento de adesra ato aban nanim ankorankora ni nkuo ahodoɔ a wɔn betuma bɛyɛ bidi aboa nyinaa so nkeka wɔn ho mom na anim anim yɛ mɛkɔ wɔn afisɛ sɛnɛ nneɛma si kuro no ɛmoa na wɔde nsɛm wɔ nyinaa to dwa wɔ abira Pentecost asafo no obowura mu mpɔtam hɔnom kɔyɛ wɔn adɔyɛ ebrenumu ena DC Mary Tagba wode nsama hodo yi eto yanimu. We have serious water crisis. The government is doing its best. We'll be able to drain 50 boreholes immediately, and I am hoping that in the next 2 weeks we are going to come out with another bigger project from the common fund. The government of today is doing its best, but just that we need more hands to support the government. So we need infrastructure, education. We need policies for our teachers and our nurses. We need medical support for our health centers. Through the government of today, we are constructing more cheap compounds. But the question is that the medicines for all these cheap compounds is not going to be easy. We lack so many
things in our district. So our own people and then the philanthropists, NGOs, and everybody hearing the sound of my voice should humbly come to our aid so that Kakali will become small heaven for the people to enjoy. The person in Kenya Bayana Musini, Tatale Sanguli Mansini no emu, Onomonyam for Mary, Tagba. Elsonfo ana motinti bia mpani aka to da se koso aboboa no dodo a yete mu gyina no aha nana yedi esi offensive boys akona sebu mensem no eye krogen said ye papiloti ye chiri ene e ban sebi nyina no che egu yensa so a yekinkan ye sound of the lounge ataba so tena fidi no chiri sanso eda direct otonso edimu akotiri bi papa ewiasofo no mienu ya fiada som boja ye ba wakwan bo wiai koko ba ko tuntum ba ko asonaba ohene kwabena boaten menem Abrewaba Kofi Chumasi. Kofi ekrodo me wo awuda die mu nchia ba ko ha memfa nwom na yenko me ankasa me papa kuma ye fredo osaikufo. Happy birthday to father osaikufo jankopon shawate ye fredo City aka City me papa mo ka chire no osaikufo ha ti wobra kwam George yem papa me ankasa me senedo no ene abusuan nyina me na mere nom ene nana yadom abusuan ka ye nyina da wo nyina se ma happy birthday wo sore na kokoni kan bon wa yinhira ene ye boso mpa ye dia mabo nyame mo ho ban no yumfire akwanhia bia mu na ene bone no etwon edifiri yoda kase amen ya sore akure kan ni nyina yodia mo eburu apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Unia, Pavi, and the Black Smokes Mr. No, Malaria Dronana. Anne, say an answer. Who be the same wife, you know, you're tested positive. I am no. Says a cool malaria morning, you know. I'm negative. Adia, 1 hour, Hepa Plus Mixer, and what do you swab? I was our immune system, a strong debia. Anti Pavi, a support to immune system, no. Not Plus Smokes, no so, to malaria, no good. Malaria symptoms, at a say, a tipaye, a fear, one more tour, and 1 minute, Achakura 4 days, not Pavi, and the Plasmox mixer, 1 mono, 2 malaria, and Asakura. And yes, I who doctor. For 0542 778572 and 0542 807907. My dear Grady Pa Pavi, Plasmox, and Hepa Plus Nina. A pen for about or more manufo, and Quadawi in Fidu Nuka, our pharmacist in her bashop. FDA, I did drink crack to Yatu. Hey, Opani, Mashusha watch, sir. Perfect series books here. O ma me koto obi ma me ma no. O wajajai. Aboa wo mo se what making kind kama. Wa kabrofo. Na nkontabu okra de ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAJ perfect series. Atumo no de jai. No de animdifo e na tire wa nwoma bia. O crèche, nursery, any KG, books bia bi. And o science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP. Ni nyina. E free basic 1, equals basic 6. English every basic 1 equity junior high school near band combine so or ni nyina bi English nom and maths nom me say books be anywhere perfect series any bi na GS any naka and so am approval into your battle bia nkoto bi maneba and na say we there school bi kura betumi akotu akoton amani students o na eno kura de what table no so say hwi wo mo say set mock exams terminal exams and midterm exams at the mass school so here wo mo a atufo nko putuoja station hwa enkran danso mine first stop any omamu ba bia yetonto books bia from 0243 299938 and 0540 755 465 perfect series. Your world's future is secured. Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture. Pavi Plasmox Hepa Plus mixer to malaria and asefra. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie Hepa Plus mixer enya adwuma ebe ye woni padua no mu no. Afie kura na ebe ye nwanwa mo. Aduro ye ma general well-being. Abusua pom mudin hia me yie esne bibia. Enti me ma no mpa fie ha. Share we Hepa Plus husband.
Ye de wa Hepa Plus husband. And you also we Hepa Plus wife. Na abano. Hepa Plus mixer. Ma je drone di pa. Pavi Plus Mox. And Hepa Plus nyina. A pin for about more manufo. And kwada we mfie du mienu ka ho. Our pharmacist na Heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapo budra mapa. MDRG edwedin krato ya. Me dog for pa. Me pa ocho. By Grace Hospital. E won sem kakra bi bisawo. Da bay pa na wo pa ebrese. Ena de me nyare o, nanso me ko hospital, me ko ye check up. Me pese me hu se de me nipadua no akwa internal organs no esi ye adwuma. Me pese me hu na ho de se de tie me brebo. Me kidney, wosa, cholesterol, do a woman mu, me genotype, say me ye AA, me ye AS, me blood group, me full blood count. Here pass say ye periodic medical checkup. Ye checkup na no na BBC ya. Ye won intem ye timi ye bibi fa ho. By Grace Hospital, lab facility. I dear hwehwemu ahodo pi. Ye hwe wanim so beba be ye hwehwemu. Se be ya, ubehunu wapomudin gina bre. Oni yankasa wo 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05. Makuma sana simo mayeye nyunyo minyakupo yemerino sona misakeyo eratimo Easter praise Easter praise. Let everything that has breath praise the Lord. Praise ye the Lord. Psalm 150. Tresem say mumma adie humi nyina enyi nyamiaye. Parish Youth Council, All Saint Catholic Church, and you take of Masaka Bomu Biemo. A few way dear, a bay kikim. Yesu. Adjunto Fokuku Dama Eba Jumedie Yasibiye. Minister Benedict Blestack, Pastor Jojo Ahin, and Afe PSC staff. Ebasu Edakwesiada. Ekrobosweda etosu dumienu. Ewa All Saint Catholic Church ewa Fantinebra Santase. Sponsors: Event Dictator Dome. Ewa Patase Adjunase Kwanso. Gospel Ambassador Church in Chenwa. NFA Grow Fine Herbal Tonic. Grow Fine makes you grow fine. Easter praise. Hallelujah! It's our song. Easter praise is here again, and we have 5 years this year, 2026. It is going to be bigger, brighter, louder, and overflowing with unstoppable praise as we once more collaborate with the first private radio station in Kumasi, Otec 1029 FM, the pride of Asante. Guess what? We have the anointed vessel, Benedict Blestack, the gospel rap king, Jojo Ahin, the gospel icon, PSC Esther, and other ministers. It's happening live at the All Saints Catholic Church, Santase Fantinebra, on the 12th of April 2026 at exactly 4 p.m. Come and witness powerful worship, non-stop praise, and a night you will never forget. Don't miss it. Hallelujah is our song. Remember, it's free. Easter praise is here again, and we have 5 years this year, 2026. It is going to be bigger, brighter, louder, and overflowing with unstoppable praise as we once more collaborate with the first private radio station in Kumasi, Otec 102.9 FM, the pride of Asante. Guess what? We have the anointed vessel, Benedict Blestack, the gospel rap king, Jojo Ahin, the gospel icon, PSC Esther, and other ministers. It's happening live at the All Saints Catholic Church, Santase Fantinebra, on the 12th of April 2026 at exactly 4 p.m. Come and witness powerful worship, non-stop praise, and a night you will never forget. Don't miss it. Hallelujah is our song. Remember, it's free.
is here again, and we have 5 years this year, 2026. It is going to be bigger, brighter, louder, and overflowing with unstoppable praise as we once more collaborate with the first private radio station in Kumasi, Otec 1029 FM, the pride of Asante. Guess what? We have the anointed vessel, Benedicta Blestack, the gospel rap king, Jojo Ahi, the gospel icon, PSA Esther, and other ministers. It's happening live at the All Saints Catholic Church, Santace Fanchinebra, on the 12th of April 2026 at exactly 4 p.m. Come and witness powerful worship, non-stop praise, and a night you will never forget. Don't miss it. Hallelujah is our song. Remember, it's free. Easter Praise is here again, and we have 5 years this year, 2026. It is going to be bigger, brighter, louder, and overflowing with unstoppable praise as we once more collaborate with the first private radio station in Kumasi, Otec 102.9 FM, the pride of Asante. Guess what? We have the anointed vessel, Benedicta Blestack, the gospel rap king, Jojo Ahi, the gospel icon, PSA Esther, and other ministers. It's happening live at the All Saints Catholic Church, Santace Fanchinebra, on the 12th of April 2026 at exactly 4 p.m. Come and witness powerful worship, non-stop praise, and a night you will never forget. Don't miss it. Hallelujah is our song. Remember, it's free. Easter Praise is here again, and we have 5 years this year, 2026. It is going to be bigger, brighter, louder, and overflowing with unstoppable praise as we once more collaborate with the first private radio station in Kumasi, Otec 102.9 FM, the pride of Asante. Guess what? We have the anointed vessel, Benedicta Blestack, the gospel rap king, Jojo Ahi, the gospel icon, PSA Esther, and other ministers. It's happening live at the All Saints Catholic Church, Santace Fanchinebra, on the 12th of April 2026 at exactly 4 p.m. Come and witness powerful worship, non-stop praise, and a night you will never forget. Don't miss it. Hallelujah is our song. Remember, it's free. Easter Praise is here again, and we have 5 years this year, 2026. It is going to be bigger, brighter, louder, and overflowing with unstoppable praise as we once more collaborate with the first private radio station in Kumasi, Otec 102.9 FM, the pride of Asante. Guess what? We have the anointed vessel, Benedicta Blestack, the gospel rap king, Jojo Ahi, the gospel icon, PSA Esther, and other ministers. It's happening live at the All Saints Catholic Church, Santace Fanchinebra, on the 12th of April 2026 at exactly 4 p.m. Come and witness powerful worship, non-stop praise, and a night you will never forget. Don't miss it. Hallelujah is our song. Remember, it's free. Easter Praise is here again, and we have 5 years this year, 2026. It is going to be bigger, brighter, louder, and overflowing with unstoppable praise as we once more
collaborates with the first private radio station in Kumasi, Otec 1029 FM, the pride of Asante. Guess what? We have the anointed vessel, Benedicta Blestack, the gospel rap king, Jojo Ahi, the gospel icon, PSA Esther, and other ministers. It's happening live at the All Saints Catholic Church, Santase Fanchinebra, on the 12th of April 2026 at exactly 4 p.m. Come and witness powerful worship, non-stop praise, and a night you will never forget. Don't miss it. Hallelujah is our song. Remember, it's free. Easter Praise is here again, and we have 5 years this year, 2026. It is going to be bigger, brighter, louder, and overflowing with unstoppable praise as we once more collaborate with the first private radio station in Kumasi, Otec 1029 FM, the pride of Asante. Guess what? We have the anointed vessel, Benedicta Blestack, the gospel rap king, Jojo Ahi, the gospel icon, PSA Esther, and other ministers. It's happening live at the All Saints Catholic Church, Santase Fanchinebra, on the 12th of April 2026 at exactly 4 p.m. Come and witness powerful worship, non-stop praise, and a night you will never forget. Don't miss it. Hallelujah is our song. Remember, it's free. Easter Praise is here again, and we have 5 years this year, 2026. It is going to be bigger, brighter, louder, and overflowing with unstoppable praise as we once more collaborate with the first private radio station in Kumasi, Otec 102.9 FM, the pride of Asante. Guess what? We have the anointed vessel, Benedicta Blestack, the gospel rap king, Jojo Ahi, the gospel icon, PSA Esther, and other ministers. It's happening live at the All Saints Catholic Church, Santase Fanchinebra, on the 12th of April 2026 at exactly 4 p.m. Come and witness powerful worship, non-stop praise, and a night you will never forget. Don't miss it. Hallelujah is our song. Remember, it's free. Easter Praise is here again, and we have 5 years this year, 2026. It is going to be bigger, brighter, louder, and overflowing with unstoppable praise as we once more collaborate with the first private radio station in Kumasi, Otec 102.9 FM, the pride of Asante. Guess what? We have the anointed vessel, Benedicta Blestack, the gospel rap king, Jojo Ahi, the gospel icon, PSA Esther, and other ministers. It's happening live at the All Saints Catholic Church, Santase Fanchinebra, on the 12th of April 2026 at exactly 4 p.m. Come and witness powerful worship, non-stop praise, and a night you will never forget. Don't miss it. Hallelujah is our song. Remember, it's free. Asem Beba Dabi, Asem Beba Dabi, Asem Beba Dabi, Asem Beba Dabi.
Okay. Awia yi odoman kuma nyame ayeye enkaudin. Awia yi odoman kuma nyame enase enkamfo ne ntontom ene ye de ma udin kronkron no. Adofo ne adehye awia yi yema yenho aha. Awia yi yema yenho akwaba na yema yenho ye hyiehia. Aha ye Otec 1029Fm sunie ene eye fiada ene ye oforisi obusumi de toso du emfimpinu ne aduonu nsiamu ene ewi awia yasahia bio ebre na wiedu ye de Asem Beba Dabi dwumadie no ene ebesom na dwumadie yi wa fidie yi so da biara da se yehia asem kropa ne yeka yese ye de suade ebrekro na mu ye de kire ye ho nso ade no nti na wie ya yehia adofo ne ade hye nokre moma yense ye ho se ye ba besuade ebrekro na mu ye be kire ye ho nso ade ewa fidie yi so ene se wo ba Facebook na YouTube ne so a dwumadie ni streaming live na wada mebru awia yi obehye se wo ba so a eya ahye ma wunianum nya de suane ade kire dwumadie bintie ma wonom enya binsonhwe ebrekro na mu na wie wadwenkire bi a wo no eya afa tuma ye ewo comment section ho ye beje ye bekan no kama wa fidikasie iso na yede amawo awia ya no asaka ya hye ne nsuo se wo ba Facebook ne so a ye wono nso so na hono ya hye se meka se share eya hye afe wo ba YouTube ne nso so a copy link no fama wunia nso join ne ye nyina ye nkamom ye nsuade ne ye nkire ye ho ade adwen de sesa wo hye ne nso wiase eni se eni ba ku futrim enti medie to ho wode to ho eno boa mensem a eba ye nyina ye nim no yetuminya anop mesibre ena wi Be Love Radio for Spain yankopon hyiamo onyam kese no ntutumu ana mo pa nso mfansi yi ena wi onom fa ye show no live enso ewo homane so ena ye wo GN Radio for ye wo Patmak Radio for ye wo Abawa Radio Amansan FM ye wo Brini Radio en ye wo Sahara Radio onum nyina wo United Kingdom manimu awiei wabadem wa biebiem dwumadie ni twagu ye wo Kings Radio eno de ni TV o Paris France abuchimanimu Dache Hima Radio wo Denmark Rakus FM ewo Belgium ena Sky FM ewo Columbus Ohio United States of America buchimani mu awie wonmo so abadem wa biemu a dwumadie ni twagu ene information centers ahodo a mo abadem na mo biemu nyina no awie yedamo asie buru ye mamo ha se awie mo nso ma join ye afa baabi a wonso wo na wonso wutie ye ana wonso wo hwe ye se ye wadwumam eye ufie biaye bia wo bia wutie yem bia no ena wi nyankopon nya okese na ontutu wanamo emfansie awi adofo ne adehye machiawo na ye hyiehia nso obade achia me ye hyiehia ye jakra no ho te say nyankopon adome ho ye pa na nso so nyankopon ne adom de nyankopon ase menso me ho den de nyankopon ase ena wi ye hye ba besom na ene ifra no pa ba nyina edwomba ko bi atomakoma so pa na sa nwom no ye Asem Fantinine boy menim nipa boy de eja kwa me so obetumi aboa ya o se okwantunie afi de matoba hao anko nambu afue mi hiao wa kai sa nyom no ne papa yansi Asem Fantinine boss anyom no sansa boa afedie maye sansa boa nkrofo aman so a na metio papa yansi oh yeah sure mama jataba hwaba oh what to say adom ahweye kumase bro no osida nyame ono a ne da no sure wana no a woni ba bia ko obi ko da na osore ofise ada na masore you no ma se me ko dai na me sorry ni se oda nyame bi na ma osore you na unu se mi kese sisi yi be si manim dabi
we be manu ko mi nim de besi na nyeso nya me na me dan no nim se me kasa yi onim de besi wase wotiri nwi egu wotiri so no onim ne dodo sa nya me we wa na no a obedan hwan ai na wa dan no that's you bro awiai adofo ye hia ye ba besom na sanye me kano okwantuni eto de bia ye toba ha saa dwom no onuada sani se wuntie ya eye tie mu nsem onipa da sani wa asase ya ye wosoyi ye ya akwantufo ye froka ka no a ye fro ye ne ye pota ye de ba wiase ye maame nom ene ye papa nom papa ne maame be hia obedie kwan no sesese ye fa saa kwan ni mu ba eye bre ene nhyehyeye enti ne ye wo bra obatumi de nyem oni uyiri betumi ahia na adan sese wanyem no onyem oni uyiri betumi ahia da se ye bra esese wanyem a obenyem na chese ye wo bre ya ye tumi fa saa kwan ni mu eba muntie afei bema de ne hunsuo be mo oba no oba ne beje ebehye kosua ne ma kosua ne be ba beto awudie ni mu na wagugu so saa nkakra bosome nkono na wapie afiri saa kwan ni mu aba enipa asase so aye bai ye fa ye maame nom ene ye papa nom se wonom ye lore ya ye nam wonso mene wo ka sei nua bi ni nua bi nka na se mo ka kire nse mene umienu ye ka ba ko ne ye fo ba yo ya ba besisi enti obi afa the way mekan ewo abusua pii mu enti obetumi tutu na da fie so ofiri ni maami fie firi ni papa fie ofiri ni kura awatimuo ofiri mantamwa ebia wo firimuo ofiri ni manya ebia wo firimuo ofiri babia enke bia ye ne comfort zone ahokyere ba menim se me fra oba de achi ame me fra agya kwa ame me fra agya taba ana me fra kodwomo momo ame nanso babia obefri akwa akodi enti na den okwantuni oye kwantuni wa asase so hwan na anya kwantuni oye kwantuni wonam o maame ene wo papa car no so driver a mate ena ade ba be pia asase so okwantuni se ne wawo a akwada no a waba no watu kwan eya amana kwa aba enti so obi wo a ye maame no afrimu no ye ma akwada ketwa na waba ne nso akwa aba se waba tenase enti unya kwantuni uye kwantuni wa asase so asase nya odia de nya odia obekoso enya umane a obekoso ye kasa we hoho alaji we hoho enti wo oye hoho me ye hoho na unim de wom eto de bia okwantuni tumi toba ewo na kwantuom nioma be bi na tumi mo okwantuni toba ha se afekura de ma bre se mi huya enkamama okwantuni baabi a wo kwei kaya wodi be free baabi a ofiri ko baabi a wo kodo den ma no etumi mo okwantuni toba ha otumi kokoduru baabi a wo ko den ma no wo baabi a wakwa akoduru no oni na wo ho oni agya wo ho oni nua bi wo ho oni nyonko wo ho no no nko na akwa akopie saa bia yi sabe na usika e wo ho kura asane kom de wo e ho no uti upiga utumi hu se obi ma so akwantu obi ma so asetena ya oye okwantini e mani tumi toba ha meka sei obi akwa akotinani akosho no e wo baabi a wakono ye obi ma so asetena obi kromu asetena me ba kuma se be ye dan me konkran be ye dan show etumi mu obi nso toba ha na ori afi se unsu firi baabi e fa pota bi mu e na be pia asase so enti sa ba hato no ebitumi bawso e ya abrabom ni o ma ewom bi no enti waduntuni no o se okwantuni afei de ma toba ha o ankonam boafo agye mihiawo
wate ase kwantumi tumi betoba ha ewa asase so ename ne wokasa ye kan obi ka kire wono ankasa ne kra se afedie mabre wo wiase me ba wiase be ye dai tie wo ye sansa boa wadane sansa boa nkrofo aman so ehwa na wuchini enti wo ba asase so no me ehwe ukoye we adwuma wa wo de tare ha wa wo de pim ha eto de bia na giegu de obeye bia na giegu e basa na wabemabu utie me eden aboa no de sansa se wonamo a onim de ekoto na kire enti kwa wo kono na nimu anu wo hwe edru de eden a ogena home enti sansa boa onipa dasani a waba asase so wo bi man so wo wankasa wo mamu na watoba ha ni nyina ka brabo ne ho bi kai dwene ho ne hu se asase so ye nyina ye moa sansa ene aba ye fa kwan bi so ene bepie ha enti de besi bia no nyankopon ono ne ye mboafo awiai wo awutie me nyankopon ene oboafo obaare achi ame nyankopon moa amen onka ye nyina ye ho amen ozo moa usa na ontutu ya na mo mfansi sa nwom no nim to mate na minim to ene mebo ama sa nwom na se me bonso a amanfo ntie mu nsam no yeso onipa wani gia ada nipa ni age pa no se utie nwom a enye mu nsam na utie o beat na ebo no kunkuru no eno na utie ada wore be ho no utie nwom a utie nsam no a ewo mu no enti na wie yi me de me ka kire se obetumi a se ye wani gie mu o se ye eye wawre ho mu o adwene ni pa ba akutiri mu nti no eya tie adwene a ye de fa nwom tuo mu e kasa kire ni pa nenso eya tie mu nsam obo ye hia akra ya ja ye na nyame ase ne enchia wona otie ye nyina titiro mu biebie mu ti se cosmos bio na kujo maintaining control na say weekend see meba ho ayo so we dey egu o maso na no dey eyi frɛ me meba no cosmos of frɛ me on pe frɛ obefrɛ o ya was da ya da bia ya metie wo edu tie dia ade ze no ano no ye nche ya so ano afrɛ so wote me nka me so me nte wo nka dia ano afrɛ that's it na ye nche ye nuanu mo wakwantuo mu nyina waka asemu Emma, ye nuanom a wo akwantuni awoi awopa na wo nem akwantuni to de bi so a pressure is free fie ba wonai e ma wo toba me ka wonai e ma wo to akwantuo de nso nya wo ma e wa ma no ne nko bo ye hwe ni sei ebi firi asantima mu kobono ebi ko nkran ebi ko atoye ebi ko sirem obi firi sirem aba asante obi frisire mu konkran ye nyina ye ya akwantufo sure na me mfi twapia se me kuma se se me zumatu kwan se me ma me twapia se enya asante me ye mu but me firi me krum abekuma se di akwantufo nyina akra akwantu asem a wakan de na me so de me de ka ho ye se akwantuo nu so ye wo mu mienu ye wo batatuo ene ye wo batadie batatuo no ye wo mu a omutu kwan a omudwen omunchi se daache bi yebekọ yenchi enti yebepe biribi na akofie ya amase yebehwepo na yeba se yebeye adwumaden na ya pebiribi de akofie omo ene batatuo no omo de omo ye bia no na omo dwen omo chi se ne etie bia no ahaya akwantuo de a ye firi baabi ene baaye enti se ne etie bia no yebekọ omo no ne batatuo ene ye obatadie batadie no ene wona won de oba batam ho de onya ye bia wo dini nyina e wo hwa fi se won de wono wa amase on kai se da chi bi obekọ na chi enti de obenya bia odini wo hwa fun ene de ode be nom nsa ode be nom de ode ebe pema ode be pe de ode be wi nam ode be wi enti se bibi to no a na chi no wa nwe na chi ntini de ode be achire no ya na eden ne saa ni ntino obonse enipa mienu betu kwan ba ko betwa nani obeboaboa no ho obebe fie no ode niam eba ba ko so beba bia ne ode yade na eba en kwa yedidi to
ene edini si kam ana etwa print kit ma no ebi kura so wu akwantuo mu ayi san se wo mo ko batadi wo mo di wo mo nam nyama nyina no nti no de be ya ne se amumi edidi to na yensie no he ya ne enko kan kire abusuafo ne se wo mo de hye no wa firim ekoba ne saa no a wachi na wanwe no na so wodwe wachi na wo kai na wo ko bataduo tu a nyame mfasa amase wo firim akwantuo mu kura no a esan se obo obra wo siesie wachi yie nti no bo ne se hwi kinke fri se de ode wo ba ne kura nim se oba betu biribi ana se ode afiefo nso nim se wo akwantuo mu no na wo kai efie enti akwantuo no yesi etu kwan na emom dodo no ama yenkoye batadie na emom yenye batatu fri se da ache no se ne etie bia no anoma bia ni ho wusura ne ntakra ema form bedase ene kwame lesson yeboa mehu osi akra Krobea eye papa Youngson okwentuni afeidie matoba hao ankonambo afu eje mihiao eye papa na ampa kwame Kenya asasi wura osi akra Krobea na wie ye monitor wate ye hwewo anrodwom yankopon hyirawo wadwuma pa ne wadwuma de a wo yo ma Ghana no yanso yeta wachi na oba Facebook ne so a akra Krobea ye monitor na oten eben na osi akra ma ye na no abedwafo nyina se ne sa tremendous program we ya moyo na K1 stitches ye wa Franco Bronco na wie yanso ye monitor pa yankopon hyirawo na akra onye okese J Daniel na osi akra Krobea memwa na me show free Afrancho Baburu School Johnson nana me wo o how bifa mekania ho ade wo kania ye dai ndi uhia production line o kania ye dai kan na ye hunu se ne be ye no ogoromensa ene wo se akra Krobea manso asuo nyinufo yenso ye wa homa ne so na wie ye monitor show no yankopon hyira ye na Awurade yankopon ase se nanso ye fiada na ye kan ho Facebook ne so ene Michelle Asiedu ene wo se akra ya Krobea Asante me na wase wate na yensre odoma nkoma ni hyira enso mfama onu wabedwafo kwachi Emmanuel ene wo se akra ya Krobea Asante yankopon hyira wate ene wie ye wa homa ne so ene mia me ba ene madie nyina Asare George osi akra Krobea Mr. Asare nie construction yenso ya bade na dada ye se nyankopon hyira de ma wate agri kabura asofo yenso ya bade mu apara na Krobea ye tio J Max and was say yes you are the king of motivation akra Krobea wie yenso enjoy program no pa enya asem ketwa na ya bade mu pa nso a ye biem akra Krobea oba sewia ha bro ho ase yenso ya bade mu ha ye tio ena ye sign so ehwel ena wie mi ankasa me de hye baako ene madie nyina tena oba patena of tena pap owo adwumam kwa so wotra abodwe se ho no a ehwa no wo o se dada ene nice coat ena odi amano ye ya kwantufo na se wo ya kwantuni na wabetu nua ewu bi man so a eya adwene wunua ho ebibifo adwomoni wo yetrimu nti ene ene bibini mpese ni nua bekoso ni nua nkoso eye ne ya odi asade we ya mekan ma yenhwe yene ayenho mpo Ghana for instance ya ye free Ghana ha na ebia yakwa akohia ewe bia amanone o manfoforo so na yenhwe sene ye treaty ye ne ankasa yen adwomoni we yetrim too much maybe before onim se wonu ani nuanie ye free Ghana ne abehia wo Canada ye free Ghana eni abehia wo UK ye free Ghana ya behia wo US ye free Ghana ya behia wo Belgium baabi a yakohia bia hwede wode wono ankasa ni nua Ghana ni wo Ghana ni te so ono awo hwede oni namu okontuni ebrebi beba se wa nwini wunua ho a se kama so mu se woni wudi a wunua foforo nso nwene wo ho ebe mo atoba ha nti ya adwene wunua ho ene aka kwasi
ɔse akra Krobea me wo Dubai me nso me monitor wo YouTube ne so Nyankopɔn nhyira mo na ɔnyɛ mo kɛse Oba Palen me hu sɛ waba homa ne so ɔse Krobea Atlanta-foɔ yɛn nso yɛ wa homa ne so yɛ monitor show no Nyankopɔn nyɛ mo kɛse pa na ontutu mu anamɔ enso emfensie ene Hamza Muhammad ewa askwa ɔse akra ya Krobea Asante awia mianchiachia ne mo waba so na yɛnsire Nyankopɔn ni nhyira na ho bambo emfama wo Matthew Bru Rashida Muhammad ono nso se hello na ya Krobea Asante baabi a me wode ya adwo na me de bema wo awia me nso me hwew ye da ase Isaacado ɔse akra Krobea hi awia wo no abadwafo ye chiachia mo wate Almighty Elohim Yahweh ene yesre no se wonko so anhyira mo na onye mo kese ena wiei adofo yehia ye ba besom obade achia me wa ha eja kwa me wa ha the man of Denyame Jataba wa ha ena afei kwadwomo enso ene na chitaafo omo nso eta yechi na nano ebnada asem bi ba yanim obade be fra asem no ewa Asem Beba Dabi court krachi bi a ye frɛ no Bright Duke ofritongo nemum asantimamu ha ye wo na na ye de ne ba ye woni ni nua Duke Morrison ena omo ba yanim ha ba won mo ba ye no Bright ede ne master Kokubeng ena ode no eba ha na oma sem no ensem wom nti yedi nkomo wie ye no empanimfo bi kura tu anamo ba afia e wo mrantie yi asem ne ho don't joke with radio kyerɛ sɛ ensem kanye bi a ɛkɔɔ so ɛwɔ wɔn mu nsɛm ni mu no na ehu na yesoso ano kyerɛ sɛ owura no ankasa asɛm no fa ne ho no yɛsi sintidua no de ɛbɛba na de ɛbɛnam ne so a saa sintidua korɔ de bɛba no onwie ɔbɛba ha fiadai nti saa fiadai ɛna bɛkyerɛ yanamontuo ɛna wie krache no Kokubeng waba Nana Buadu ɔse akra kan bio yɛne ɛwa ama no ne de yɛte de wo kana se Krobea okanokre I love you so much Matthew Brudas obade achame akra fa yewuram wone a enkai no kai won wone a afei na wo tie no ma wodum hunu asɛm a Bright Duke frafra fomra ntie womo ede omunua frafra ni foforo eba ha de omba bekaye fatum akra me da se ye wa ha no mo na krachi ba ye nani hu ahancho aden o se ye bribi papa bi sisime papa bi de mensa hyebo ase se adai so wuti wei papa matwo ti se wa umpeja adade o se da bi wo ye atutura asem o se da bi se nka me ye atutura asem anka me ma ha nka de asie nka me a metumi ba hoden ne se kese nko ade anka nipa nka metimi no na so memfa nhyemi memfa mra enhyemi botom de asem o se ebribi me papa wo mi bosome mi ensan ne de me ba Asante mamu ha matinchini anti bra mani fredie no abrabo no ye ne namu ne ebo no saa na me bra bi ka se obepa adwuma ama me na onim wo wura bi a sebe oka ajanan ka yi bi nti obema me na koya adwuma obeye wosi adwuma anya kro no nko an ne se me nsa be koma no de me ye be ma ne de meye ose askwa yi bridge ayina se interchange no honom overhead na se ene wone master ekuhia na wone no start adwuma ampa omo ye adwuma ne kakra no na papa no ewo master ne wa akwada nti nti a watwam no akwada ne kra no nyame to ne nsa efre no ema atri wone de just wone no eye adwuma nti wo na papa no ne master no de asem no betu na adwum se hwe owura akwada wo ya akwada wo de afi no aba adwuma no se wo ya adwempa
na ye ka bom aka no ye nso ye betuma to bi enti boa na ye ntobi ne ye to a ye ye adwuma anya de a meyi wa mada se ne tie bia me nso so meboa en was masa de obeka bia meye en was sa ne tie dia ene wo de hwe adwuma no connection wom connection a ye be ya ye nso so ye betumi de atoka ni bi nie enti wo kyerete se adwuma ne basa na omkotwe a ba bia wo mo de ko no so wo mo de ko ha wo betue sika Afrika wona no so behunu se makododo se ndi wo se mkoye hu ses ndi wo se connection e wo mu ni se eduru ahomache a na krachi akọ ba bia ensuo da etene no a eye kumasi nsuo ni bi no ba bi de se port run about ho no ba bi sa enti wo kwa na wakotwe yino pipe no a wo mo de twe agyanan no na ono mo de ato ensuo num na chese negata no to na chese enamu na ekọ enti ekọ saa no a na chese kwan ya wo befa so a wo mo benya saa sika no eno no enti se ekọ saa charge a wo mo charge ye ni de wo mo ko yiye ni nyina no ebia nkọ ba ebia nkọ ka wo na ho baabi o mo kọ na nkọ betua no ni nyina je saa da no saa sika ni nyina no aba abeye wo mo de na ombeboa no na wo mo de atoka ni tie watwa mu no kratch ne se ene wonu so wo boss adwuma ne papa koso wo mo kọ baabi se abu akwa ne mpatem nso a wo mo obushi bi a wo mo kọ hye ho a na eyi na wo mo de akoye fet amamfo nsas no wo mo de aye fet na wo mo bu agum na je se baabi e be ko bi ade ene enko de bia otwam wona ate pampa ase pampa ba acha na otwe mienu so to a pampa ni nyina akọ na adane fet ndi wo hwa elia ho ne amade udua jai ye be ye no ni tie watwam no ampa o ma ye saa manyame adom papa ye timi atoka no ba ko aka ho na ye ka dada de na so o motimi ahyehye ama ka na gina ama ze sika ba fie ya ne masa na kura sa yusu ne private car afela show do be kan kira akwara ne se wonim wa bia de boa no onko master adwuma ma ye ahoma che me sole eni ayi nyina me nko ama etwe na wo ye masenti no wada endi bo a wo se na be dede me e de atoka afa na wo de ayewu abusu yi enti me de me nko sa enti krachi ne se wo kai sa asem wo ya na adwonbone ya bani trim ono so wonfa mra nhyɛ ne botom enhyɛ ne nsem ene odimnika ene wo se Asem Beba Dabi yi monyeme ye na monka bi mame na ne papa no e de aye me no enie akra nsam ana no de baaye no ne tofu abomu no ani okay medase na wiei owura kwaku ben e wa ha na jataba awesa bibi agubasum ntia ne yete saade a yema wo mu nyina yema wo mu mienu nyina ya kan sebe asemba se asemba na wa hunu ne nkan ya ijatumitum na na obosom twemensini mu ho nkro ni bi so lake side ho ya yese community crash yesi enipa awu de prepra ene ajapade a cars ya o ma hyehye no ho oho eya asem de ba yo nanka ehia meka na meka no entumi NCP NC20 ene kofa asansem ne bae ya kan master ne ya drobani wonne tete krachi odo krachi ne senya master ne kire ne ka atwie ono so aba ba ya drobani ono so gutan lances sisi a enti wo mu nyina nam kwan so ti kwan so wenim weka sa adwomboni wo mu ba gutri mu a wanhwe ya ya wo bi a ohune ho se me wu a enye hwe ebia wo de wu a eye hwe ono so adwene woni trim ni wu a na ye dai tubehu a kapo hwesre na sam asem ne bai na emoma bi a yenhunu ne ka ene betumi akọ sa asem na ba yete hai adoma wonyankopon de adom yen enie emfinhia aduonum nso ya yetu bataba asasi so no odoma nkoma na dom
ɔde yɛ nam nti saa asɛm wei ɛsɛ sɛ baka kyerɛ sɛ nkɔmmɔ wei tɔ afidie so kim na mhu sɛ power of radio nanu a yɛwie saa nkɔmmɔ ne wo kuada memmɔ saa mpanyimfoɔ ne din mpaakyɛ yɛbɛkyea nananom mpanyimfoɔ a mututu mu anam ɔba Otec fie Asem Beba Dabi yɛkyea mo ma mo ha ɛna mpanyimfoɔ ne baa yɛ sɛ yɛkan Asante man yi mu adeɛ baako a yɛgyidie sɛ akanfoɔ anaa asantefoɔ ɛyɛ yɛ abosom ɛne anim sɛ yɛwɔ yɛ nananom abosom a ɛyɛ nsu bosom enti sɛ wonni nsuo ni na bɛkɔ sɛ yi a ɛna sɛ wohwɛ saa nsuo a na owura yi nso ka ho asɛm yi a ɛda kumase mfimfini ɛyɛ o ɛhɔ kora na hɔhoɔ ɛfiri amanɔne na ɔmo ba bɛsi airport a wɔmo ba wɔmo twam ansa kora na wɔn bɛtumi aba fikasiɛ mu enti sɛ yɛtena hɔhwɛ sɛ bi obi nwu fi a ti nananom so yɛda ma se deɛ ɔmo kaa yɛ ne nyinaa no yɛ taking into consideration ɛne yɛbɛhu deɛ yɛde bɛyɛ ɛgya bɛn akɔ aba bra w'anim o target ni wano mɛ mompagya ɛyi ne nkɔ soro kakra ma ɔwa monyɛ ne saa ma no ma me na mene no nkasa awia yi hyɛde nso sɛ Easter praise no ɛne fie ɛkyiri mimini kwasie nti ɛne yi meka ho asɛm ɛtwa toɔ ɛwɔ radio yi so na de ama wo na maka kyerɛ sorry sɛ kwasi ada menu nyinaa na ɛhyia ɛwɔ Santase fankyene bra ɛhɔ na mene wo bɛhyia na kwasi ada deɛ ɛyɛ yɛnhim na yɛmmom yɛnhim na yɛmmom tama ne ɛkɔ school ne ya ne ɛyɛ wɔmmom ne yɛabɔ sraw wate ɔmmom ɛno koraa ne yɛ gyama no na hwei deɛ adɔfoɔ ɛnyɛ easy ɛyɛ afia no dwumadiɛ a Parish Youth Council ɛwɔ All Saint Catholic Church Santase fankyene bra ɛna ne Otec FM kabom ya yɛdwo enti mo a mutie me nyinaa yɛwɔ yɛ nanu me nua baako frɛ mo sɛ na Krobea mafiri amanɔne maba meba Easter praise ni bi na say very good kwasi ada enti kwasi ada edi animi yakokɔ ɔkɔyɛ nsɔre yɛ programs awie bibia na abɔ 4 no ɛna yɛ hyɛ dwumadie nase nyasɛm ketua o adɔfo yɛ kɔbom yɛ kɔhim yɛ kɔtontom nyame na yɛyi nyame ayɛ wo bɛfa wadanse yɛ me nso me fama danse nyasɛm ketua ɛwɔ Santase fankyene bra All Saint Catholic Church mu dwumadie PSA Esther maame na wɔbɔ dio ye wuzi ba no wɔbɛkɔ ye mabra bɔ mu zi baabia wɔbɛkɔ ye wɔbɛkɔ ama me ho atɔmi o aha deɛ wɔyɛ mi zi ba no wɔbɛkɔ enti wo deɛ yɛ wo wabra bɔ mu akwansideɛ na adane ziba no on that fateful Sunday me kato wabra bɔ so sɛ ɔbɛkɔ ne nyinaa ne si yɛbɛhyia Pastor Jojo ahen wɔno nso ɔba nakrachi wei yɛfrɛ no praises machine sakwa ne gye microphone pa wɔsɔfoɔ wei na ɔgyina platform so sɛ wɔbɔ praises a don't go there wɔwɔ power wɔnim nnwom to enti yɛbɛyi nyankopɔn wonim sɛ nyankopɔn wɔ hɔ ne kɛse yɛte na yɛyie mu woyi na yɛ wɔtontom no na wɔyɛ ne kɛse enti yɛba saa ɛma ne hyira bozin ɛno na Pastor Jojo ahen so deɛ bɛyɛ na Minister Benedicta Blestak wɔn na ɛbɔ akyɛdeɛ no wakyɛ made asan yɛ made pa wɔno nso tua adwomtofoɔ ne dɔɔso me koraa mɛto bi me nso me gyina mu me nso me gyina mu me deɛ bɛtototo paapa yɛansɛ mu anaa deɛ ɔmo amento enti bra na yɛnkamom na yɛnyi Awurade Nyankopɔn yɛayɛ ɛwɔ Easter Praise 2026 mu wate aseɛ ɛyɛ Sunday 4 p.m. ma yɛnhyia wɔ Santase fankyere bra okay owura kwaku bɛn ɔpanyina a wɔte wo nkyɛn wonim no mepacha emini pa ɔpanyini yɛasɛm a ɔkaayɛ no yɛ owura yi n'asɛm a ɔde bɛto yɛ nim wɔ afidie yi so
lay a certain level of allegations against you. Adeɛ wom ewo wiase ene se obɛka asɛm nso akyerɛ nipa obɛhyɛ nipa bɔ na nipa ne bɛhwɛ ni mu ahwahwahwa na hwea mpia mfiri mu ama na de ɛyɛ ne ya wɔka a yɛkyerɛ yɛn ne sɛ obɛka kyerɛ nse fakɔ baabi a apɛ bi ase high court kora fakɔ mɛba ti no de oba yɛ nim ha asɛm akrachi ɛne ne nua de ba yɛ ya papa yi ka yɛ no uyi ho ano sɛ mo medase michia obi bia ohefo nyina no kre menene ya adwuma se de o ka no na ensema oboroboro so se me menene ya adwuma me hye no bone ade no me hye no bone ade no enye se me hye no bo se menene be ya adwuma na eyeyi a ma to dan o se me to me si dan ma no se me to ka ma no me kasa me pacho me na me kasa me ba yen nim ha de me pacho me nya madwuma sa yen nim ha onka dansi e no onka to ka ho asem entu de kire wodi mate ntino no kre yetena asem no so yatena so pen menim so ba no ka kire mo a me ni na busuafo ne wofa ne wo papa ba ko ena ono ani ni nua ya me so me de me nua ne me papa kuma kan ho me yekotena asem so ene makwala ba ko a no ne nyina wo kan ne mo no kro busu wo a me yetena ase kan asem no ye kan ho ena na me ka kire se wo ka kire me o ka kire mo se me ntoka ama no e wo ho no yetena asem no so no okay ena ono demand de ono pe afiri me ho ena me so me kire ne se me hye wo bo a ye nhye bo e ma wo ntimi nka de wo pe nkire me abra ma ho de ntimi a wo betimi a hye me bo se wo ka kire me se me nyese ma se me ne wa ya adwuma ma sisiu ma wa nya ho hwe ma twi kwandem adwuma ne ye nso no adwuma no the whole kumase adwuma ye no e percentage ene ye no ye ntwa obi aka wo ko ba de munya ye no obiane ne nhyehyeye kawura biane ne nhyehyeye ebia kawura obi wo ho a wo ba ku bia wo driver 100 cedi mate ni 50 cedi enti at the end of the day ne say 5 na moko ya mate wo 250 driver 500 obiane said oye no obi so ha onye ne saa ono ahwe sika mo de bae no de feel na kuma ma ofi se wo de be ma wa onsisi wo no no de ama wo me o ma me no mo nam saa na me no mo eye no me no obia ni nhyehyeye se ukoba akwa sei e depende e dey no adwuma ye betumi aye ena me so ye wi a obia so ntimi fa ne sansi no bon kan se misisi no because of adwuma ye no eso pepepe ena me hwe na me do di ama no obia ko ne baabi eti wono no de na ma okeka saa no ene na ma me ka kye ne se baabi opa bia no se high court kwa ofanko chese so obi hye obo ana obi kan asem kire wa na wo betime agina so aka de wo perfiri nipa no ho de a wo de me kwa na ne baabi a asem ne be kan kosi ni aka kosi sa bia court ka se no kore de o kan me yema na bosia na makopa ya ama no because ye nhebo obi nhebo en kan kire so asumasi boa me ana se ye nya adwuma nyame ya adum na adwuma no mu adwuma no atimi so epeja ana mpuntuo ba adwuma no mu a ebia me so emwa kakra bia me fi se me so me side metumi di aboa no meboa na no ko gina ba bi na wo ka kire nkrofo kan de wo demands wo demand ama wo pe ka de wo pe afiri mi ho a na wo ni mi bottom ena tu adwuma na na ye no oje ne die afirim ye ba oje ne die ni wan city kran ka me hoda ye nante ya ma na beto asase wono abetena ka mu ka kire mse masa kakra ye no asase amatoni ewa bijan kwantam amani ho baabi se si baabi di se suwa duro se de ya wa bijan kwantam amani mo me nko ho binim hoda ono ana suwa be ka kire bi kakra ma yeni mato asase a maye kakra me ko me ya du lentil kwa wo wani oni ena mu ho na o ka sansem ne kire me ne de ya nche ene yentamu ya de ebeti ya na okoi uko baabi na me so aja me so be ene na me baabi na me di me pa kakra
eti wo betena ha na okase ya twu condemn a me hu condemn kron baby afiri because of adwuma ya watima nya sika wo mato asase esi dan de kuroma obi na timi nya ya adwuma nya sika to asase si dan wo to asase a wusi se na osan ya adwuma foforo bi o baby a wo ma me hu se na ya adwuma no se na osan wo adwuma bi opie kwa ye de a wo ma me hu se bia ho no nya asase sika no to asase no wo ma me hu ena adwuma nso so a memene ne kan ya memeka chense meboa no mo amaboa ne bi na nipa na yin nipa ye wote ho ka chem se meme nkyira ne ka aka wo ba na meme be fa no even jack ye bo jack sei bo jack tutai kwa no onim so be ka nyame so no kura ye nya poncha me jack si ho no mo se abante ye tutai wo se ma se me ye bi da na me se na onim se de tai kura wo no so onim se de na me so mate ene me kire wona nisu say eduru ba bi why qualify why perfect tie back tie tuo back kwa me nko ho wona wo ye bibia ye dididi ma me no nante ya beduru bra bi eduru bra bi ma me no ntembete ama wo koi ekoni na ma ba ya fi na kire ama ho no adwuma sa adwuma no ho na wonua yi wo na ebroni bi toilet cars mo de bai okoho edo mo koye adwuma no mo koye na broni no menim de kosi wo ho me de metiti asa broni no se broni no se adwuma no koso na otonton cars ni na ma before wa na broni no sa ko na bruchi jama broni no koy na o madwuma no gu na onenam etimi madamfo bi wo na o de kotu nanim eno ko take you bet 2 months ko de bia na o ko madamfo no na o frefre me o kan ya se na wo sre on pamacho man on pamacho se na me no nam mi nipa boni ni anka wonya akwanya koye no ka obesan aba ka o ma batu koye na koye ahwa anya yiri wo san ba back me so me hwe hu sa mpa enya hwe nipa de wakọ no wanu nu no oba enya hwe wo san bai ene esan to adwuma no so to adwuma so ye bia ana aja ubehu kaka wo se nya na me che o ka na ka na nkrofo adawroma ena wodi hu kaka wo so se me no nante ya ena mabu kwase na menim setabre na menene na ma ye adwuma na memedini ye condemn adwuma no menim se sabre no se na okọ driving school dia e wo ba bia mentumi nkire because me no na nante ya na hu ka na ka ena me be si form edru be mi si form jaka na ma wo ni metifo ena na mo de ka na ye adwuma na se wo na wo ka chem se me no nyam na me kire wo nkrofo bi adawroma menim sa nkrofo na na se na okosua na driving school ba bi na menim dia menim ho asem eno nso so no se na ewiase aye wo do yanka nyame so no kura obi ema wadwuma na wo ya wo nyankopon asum no firi ho a wo no nyankopon a wo so sori a wo danase ye nama eduama eduru ba bi a wonsam mi aya hu kaka wo ma misika se me finance ma anye ni nyina se sabe na ho kire wo me so scan fa me nsam me ka no kure me mfa nsiu ma anye ena edidi mu ana ja wo ya se wo bekọ wo keka kire wo colleagues ena masakwa wo mama bre ene ye bre wadwuma mu ena ono kwa na nya no ena se sabe kwa me hu ahunya bi anya ho ana manya ntu keka ka wo nsam sa na meti asem no more than almost 6 months ko 1 year mambo so ama waso antida ene yatim nti yatim na papa bi a sabe wabọ ne bra wo krom ha me pese mabo ne din papa no na me ye na dwuma ewo Roman Hill ho ba bi omu yikube no papa no public toilet bebre wo ha o public toilet wo ha busy panti no every day e was so kwotwe de bia was so kwotwe ti papa ne be hu mi amene ne ye adwuma na papa na ni abeje me ho adwuma me ye ma na ni age me ho ntini ho a ne ye adwuma ho ena o ka chem se car no kra ne die bia wanya o ye ho adwuma ntu owi a obepe driver me mpe driver ma no nti papa ne be wie ne car no ofre me se kwaku ma wie me car no na se no driver asem mo nkrofo yi dodo na nka no kore wo de car no ma na nsem se bebrebi eti no wo a wo mu ide e bia obenya obi a eye kakra na ja wa ma na ba no abesom no de kakra ma me ena me su yo mate eti we ne ye adwuma me ni wo ene adam mate ba ko no ye nyina ye adwuma ya ye adwuma pon
me tika no me na me drive na wotim ono me boy ba ko na mutim ye po adwuma anwunaga na wote me so metim osunzongu me ne adamate ne nyina tim osunzongu ye dura anwunaga ba bia we a wusia ena me you chop money ma wo besi na me setena ase enkomo kakra ho na me parking space ho ena me say enkomo e wo ho ne say da bia o keka won nsem bi na me mete but me no me mfa nya asem say me no be ye na adentina na o keka da bi ebre no so a mema wa so ate nti na bre na so na o say wa so me ache chance bakra me ma onko ene ade nti no say no wunya wo beko na wo keka kire boys no o mo susu di nkomo ma mete asem bia ni ho a nipa wo ka asem boni fo bia ho e den nipa no bete bia fi no mfiu ntu buru sem wesuwa ma ne take time me mankasa nti da akwanya no ba papa no e ka sa ache me akwanya no beto ho ana wo besi na me de tu wanim papa asuma sisi se me man driver na ne car wa wie wo so na onim ne dada ni a wonim no susu no ye dodo na no kra no kuludu mi akasa kra me kan kra no yeso oha adwen ye nyina papa no won suso nsem hunu so ena wo ya obema police sesi a eti o ka me de tu wanim no wo fa kra wo fa o maame so wo maame na di na chi o so na di o maame achi o wo fa kra ne papa na ya adwuma pen ena me say you chop money dia papa na kan ni enti no me no me de tu wanim na mom ko na kodwene ho me nkan tell say mame muaye wa ha enipa ye da ye dwene ye timi sesa ye nema anytime bia nti ko na kodwene ho o dwene ho na de beboa wo wo ko ne na beboa wa me ni hawo se utimi kaka me so sabi me nya yare fo me so me up to now me twi den kwa chen wa wonim aduma na wo kuta chen me na me twi den se me twi ye aduma me do ka ne ye me pa cho to aso eti papa no me ne papa no ewie ye no me ka sa akire wie ya wo si ya me so kodwene ho ena ye nyina wo si kwa oba bi e fa ofie kwan ena me so me tutine ye ene me ka ena mbe paki eti adempo anchi me wo ho anadwo na ofre me masa ochia me na me jesu ena wo so enkomo na me de tu wanim no ye ba na me ka kire wo nyame anim ni wo ko ye no kwa no wo ko tena asehwe ade na chese enhyeda wunya anya de bia wo se wo heda ye se wo dwini we hu akwa akiri na wa hunu se ho no wo beko ebeboa ena me so wo beko wo se an wo beko wo se an na me so you no problem se time out there free me de ade asan wo chena me ne papa ne be kasa na ye nyina ya hia na me de wa kire no na ne nhyehyɛ ya owo ewo ho efa na dwuma no ho no wo de atu anim na me de me matwe me ho akopɛ me ba bi atena me so mi di me pa kakra kakra wo ba bia me wo ena wo si you nti ade achi ya me de tu papa ya anim na papa yi epe time onya time no frɛ me sɛ owo ye frɛ wo sɛ ayi enti buma yenhia wo ayi ofori kromo sane akɔ ayi wo ba bia poku transport ya adum ho na ekohia na nyina edidi nkomo ye bibia na me de me ho na me ja o ma papa no na one papa no start adwuma na me so me ko pe me ba bia me so me ya me de kakra kakra etini wo no me no nam na wo ka se me ka se mebo na ade no adwuma na ne ye no kwan ya nwie ye guso a ye adwuma na wo te ho ko ba bi mampamo wana we se obeko na me pa adwuma ma me tuma me sheda tuma se me ma adwene muso because me che opanyi enti me kire wo se sei ena me akwanya beto ho ti mo anwie adwuma no kra ese mo ye no adwuma ye ya nwie ena wo so ne hwe na me tuma se papa we se o pani pa sei
Ubeko, and I was saying, it's a way no one who compare you by now, Konuja and a quine. There be okay. A quite a beer, my yano, a quite beer, okay, and our koi. Now, the papa no cocoya juma. A whole crown of wine in nahi, and a call shots hereby. A chile, the meeting said, Papa no catch the wholesale or frame a crowd to complain about me so on Pamo. And I'm sister Pama, who am harder than come on Pamo. Me name the papa no say no kure no kan yo say ti sen yo was me me sa frɛ chire frɛ papa no ka kyerɛ so on pam no ntu ane papa no wo mu na me nim de ko wie because me oho no na ehia me bium me ma bra bo a me bo na me dwe no ntu wo ne papa no ntam bete e na wo san bete na wo ba bi e na nyame ncha de obi domfo bi so nya cars ni bi etoto bae e na okonya foforo. Okay. 2022 no more na ko fine. Master Kwekwe. Ma yenhwe ni sei. Se o hede owura yi kano a. O se o ka kire ni se omwa wo yenya adwuma. Wa confirm se adwuma na mo ye ne kura nso mo anwie e na wo to bibi ma no. Ba wo to amani de koye ye ne se ojai wo de no e no koye. Wo hye ne sa abode se omwa wo na nso beboa do. Oh, me ka che say adwuma ne de yan yire ye ho na me man ka che say omboa me se yan yire ye ho nyame ya adum na eniema gina me so kakra bia me fi say aseme me ye na masa ne de kakra bia me fi say metumi de ayede aboa no meboa no. Okay. Afei me ensan hwe ni sei moko hia abusua ne abusua no na wo se eho no okeka se opeka ne na sefo no wo nso de to na abusua nim se ede na wo nso be ye de ama no abusua de me ka kire nte say no oka na de wo oka no me ni ho ahoden enti wo ka kire abusua no se wo ahoden ye de me ni abusua ya nwie sa asem ne ye ka no eho no sori na wode se esu o se de e bae o start no ye no ho esu no o keka nsem se oni papa oni maame because na wo fa no abusa ne nsem bi e wa asem no mu ne wo fa no busa ne se ne wo fa no wo pa o mom frɛ no se me boa ne wo fa no busa ne sa abre ne se kwakue asem a wo de aba wo kan wo de betu mani ma me ka che o se twaso na de wo keka no ehu hia ena wo ka che wo fa no wo sa twe asem ne ba ye kwotena asem no so no ena wo fa no ka che o sa asem we kra wo kan na sese no obusa wa asem ba ku mienu bi ena ye nyina ye si yetie ena obusa wo se sese no o masa na wo ne nam no na mutu susu bi bom mo wo sika bi a mo boa no se adwuma mo ye mo ti sika bi to nchen se e bia mo di be ye bibi ama ma brabo ana se na wo sika bi man se massage to ho mame e na e bia o de ahye onu e de ye me fan so o de abo ne ho abra na se o de bibi sa e na wo si da bi but master Tobo meba ma me nhwa de bi se ofa ne busa sa emwa egu ahodo ye wa ahoden moa enso wo ho enti ma me musa se de wo kan eye de se ne wo fa no e na busa ye de mimi busa ne se na wo wasusu bibi se ne wo kire se wo na unim ma minim ma hoden onu nim wo wa hoden no abeka kire wo se onto ka mfa ma enti na wo nso wasusu bibi se bi anka sa de wei e na me nso me ye de ama boy na ja de kwaya na me nyen decide bibi asa na un decide bibi asa okay me nhwa de bi wo ne krachi ye adwuma no se nkomodie ko so o de boa me na eye ya me nso meboa na ye obi ka na mutwi master me pa try se ya utwi obi ka me ntwi obi aka ebra wo ne ye adwuma no eya mpa se adwuma yo ni mu ana wo nso di nya wa wo de ana obi ka na ne etwi ni ma e na wo di nya wa wo de by sakas ni na kwa firi ensa okay ya tun me ton condemn ti cars I wo the CIA wo wonim se me loan na me ko gigi ya me dia ton me nema bi eda ba bi ena because cars no no aka kire mo ya we cars na cars dada moa enti eduru ba bi no on se me se ni sika bedi mo hokra ma me di e kire mpe ni sika ma no but wonu no onima ho kire me fam because cars na ntimi nya adwuma e adwen enti eye wo ni we na adwuma ye ni mu no ena nyankopon bo ama munya dada mienu dada na wo okay ma me hwa de bi krache ne ka kire wo se watumi ato asase wo putuoja side ho no e che ya ansa na montamote
oh anchesa me fan se be menye sure kwasi nya be 6 months enrumpo ena montemte okay enti ono ye adwuma sebe na won so de chop money se fata no ma no ena okonso a otumi nyina nya sokola afia binom ne ade wase echeche wo mon kakra enti se ye numu ena ono boaboa no ede to na saase a eye ono ane de o ka kire wo so wanya asase na ye wo ya oh aden nipa meba sebi obi a me no nam a me kwa me tu fo bo ese bo modern na bibi papa ntimi mfiri mu mra na wo kina bi bibi ni ahoso hu se bra obebre ye no wanya bibi aye den afrim beginning kra no baby na wo danye me kasa ho ansa na hwan dan enti master midisi wanim se otumi to asase ni nti no na hu ni se ye nante o ne wonante ye no eso mfaso ni bia enti ane ye wo kode a bibia ni wo eso na adwene kra no na mom nam ni se nante no mu mfaso no nya ode se na asase a wato a wo ye na japade ho no na me no de na ha mi wom eye demand na no ne pe demand se me pe fun ana me pensuo ye siwo yi jiso yes ade no mame no eno no na ye me ya enti senka wan demand dia enka onim dia obeye na menim dia meye okay eye fasi ho mame me san ba so asem we ya ye kai adofo ensempi ne wom sebe Krobea Asante kotoko se wo de wasuti a me nso de me masu mo hwe eso tama na misa no se wo mu hurumi a no mo me maso na no mo de sreme me maso ne de asoso enti me de maso tie no na me de mani enso sa asem ni mu na me hwese ne asem no etie enti de be ya bia no kia ne ke asem wi ye benya ho asomdwie yente hwe kura no 1 established guy ene master ye adwuma 2 established omo ye adwuma na ye obi ka no omo use 3 established master so ka kire ne say yire wo ho ye adwuma na boa me na wo boa me a me nso meboa wo 4 eye established oni kra chi adwuma ye munyankopon pagya ne nsa omo nya dada mienu dada ne kra san be ma wo no master ne pressure ema sese ya kra no waton eno ye established 5 established say obi na di adwuma ba be si master so ena master eyi to ne be na so ndi wo say o de test ne to nanim ena ne ba ne say obekọ ena okoje enipa na adwuma ye enti de wunya nte hwe kra no fa sa 5 points wi fa to kotodwem meba basa akwaba ye nua ena Krobea eba cha na ho te say nyamena dum na monso nyamena dum doctor yenso ye ho ye pa onyame wo honti oka ye ho a ade nyina wie yie enso de maye ene onyame wo ho hebal enamoso na basa nupa mienu no abadwa so say ye wo basa herbal capsules ye wo basa herbal ointment na topa ye ni nkui adanse ye wo ho amanfu odi ho adanse say wiase se wo ye adwuma pa sebe wadwuma pa di wachi na anu afidie so maami a wono ade na asemo aba na se wono ne ba nyina ton ba se nku ene ne topa ye bi na danse a ono ankasa oto mamanfo ayede mano ono anso yusu se ne eyo mano afidie so na maami ne te a woka kire se o bo adwuma pa de bo adasa ene nso ye hia yi kan ba se nupa no ka ho asem na fa kire me ne matifo wate ana Krobea me das na chia Otec 1029 na e ba fidie so no bosome ba ko na etwa mu ani afi wow edina Krobea so bo finche ba o na nu ye na Krobea so bo na otwe se na e ba e be che nuro ni bi oh okay e wa ha e be bisa questions ne so mo mutie no ne wo mu so mo to bi o mbedi ho adanse no e be check capsules ne ointment ni bi pia na ye hu se ye de afida pia na ye be sha se free ointment no ono ne ye bo no mra se basa herbal ointment o se ebe ni nyina ma ointment ne ye enku bi a enku wanwaso a da bia me ka wasem na ya me ka se aye ne ma bebre ne mum de hia me ne nkwala obi wa wo ba ga me sra to bi ne fasra no o de sra kwala no asram nye no asabra nye no entosi ngu no ensa bia ngu no ahohye ma no so
o de sra kwala no a o de ya won foforo o de ne be hospital agi 40 days na so na bia wo ko won pane 40 days no so kwa na ko won pane a ko won nem pane na se wo pane o ba fa nku no ade fifa so enye no hwe good o de sra kwala na ne ho ye din akora ne nu futi a fa no ato so ni funuma no sabe ni funuma ne ti a fa no to so ebekum kuro o ye be ma so ni atwa ne du a doctor fo no wie o mu die no wie a on so fa nku no fifa so ebekum kuro no ebi a menu aba wo ko wo yate wase wo ba fa asawa double nku ni bi fa to ba bi a o mteye no o ye ne sam prensa ne nan emprena no ekuro ni bewu good ana doctor ya oba no ya yo operation doctors ni wie o mu die ni nyina wie no mo wire fa nku ne dey fifa so fa so no pa wie na enwumre ekuro ni nyina e wo mu nyina bewu so obi won so na ya yo operation dada na won te basanka obi efre obi di edi 10 years ebi 5 years was it da bia na mu ye ne hene titi o mo so no o bukato so ne bia mu ayekro ne mu sa bie fa basanku ne dey e fa so good ebe yi sa hawo ni nyina efre ho enti basane de eye ne ma bebri ekuro de ekum kuro pa mai bia balance me ba nam ka se ofi iter ba obe no me yi okwa wasaba wow na last week program na wo ka no otie no online nti oba ya so hwe ma me na no we die maba me de mi wie me ha me de pictures ebeba na wo de abana na Krobea wo de to wo ne me ama betena mo twa me nan ne picture na mo de a kire se ma me de ordinary no kan na mo de me pictures ne beba eti basa ointment ne eye ne ma bebre me pa cho wa wo ye adwumadene wo ye adwumadene wakọ adwuma ba wo na me ye wo ya fasra o de sra eye nkase mu adwuma e ma wo danso basa ointment enhyehye okay na mom no se mpompa bo na wo de ye so a ebe hyehye okay ana Krobea na no pe ya danse bi a oba bi adi e wo ointment no no ana odin oso okay ti Dubai na enura ne babo wa to anu nso hye de adware ne ba ne nso ne hyepa to so ye na ohwie bi gu adiem edisi ho e wo bo o mo keto abisu to wonde wadwara kware na wie na no wonim se nsuo na o fa nsuo ahoro anim so hye no fai no ohwie gu nanim hwie gu nanim begu no kokoso wose ne yem hye no wodi kuso na si Christ bewu awa na ointment no so odi sese no dida bi ebisi na dwae awa na wote na wode sra nanim fe nanim ne dwa no no ai doctor kan enti we da min count was what na about 30 minutes 30 minutes no we na se nanim ne amo mpomponya na kokoso enye hwe ba edwa no no was na mi pie no wode boss wa anti be 2 o'clock no ba kru oso ba kru bi ehun na was there was me bo life me bo life it na no pa eno of frame no ka James doctor ya mi shraw na ade a wa ya ma me die na me se die wawura no ka se de me cheche mu akire no o se nye no a ka manim die be wro ensu a ehuru na me die dwara ma frame dwara kwa de me die si wo ma hwe egu manim eti na o frame ka na me se on fa nku no on fa nsara so no se anadwo no o de sra so ane na asa hihye ga kram so stay on fa nsara na hihye ni jaya ebehwane okay ehwane a enti empomponya krokro anye dai ambo eti mre bia me ba me so oba bia fa bi si u bathroom fa bi si u kitchen na fa bi to u bagi okay se me nua ba na bi men no a cause say eye wat once ne dia wo de ya emompomponya na emom no say e chere ne bompomponya dia e be ye kuru na dai ansa na kunu eti adanse a oba no wadi ene afa basa ointment no wow eti basa ointment dem say me ka ho asem say wo a wo betie ho asem bia na ma America wo so de koso ma na dana wo kwa wo frame wo se senke ya me ye no na se nka me de town mu nyina ma na ka dance a obedi afa ka so no ka de ka ne nka be yeah na wo so okoduru ye no so wo ma o munimu no mo to aduro ni bi o mu tie no wo mu friend sa na me so ma dance ye hu na ka o na se ne ono ababa be program dako ti basa ointment no eye ne me bebre 30 true e ma na o mu ye padiki ono o mu ye padiki o me na me na me disra e mi nku am disra e na me disra me nam na dade obi a o nentura papai ya wo mani bi ho a padiki wa ye me ya ni namu afa no ontimi fa even though ties continue fa nansi so mesra o de wo ye padiki o me ngaze jai pe basa ointment ne fa sasa wo namu no na padiki no ba ne be boso bi ba ne be ba ko pe because we ya ema o namu ye totrotro ayi sa ne me bi a ho bia ye moto kama enye de fa be shitini bia ebe siesi yo ana obi apampan wo no obi apampan wo na say ma bi frame me last week back when I was a frame was in a bus 7 years here no was office obi ato na du o say akura no wa ne den na enko no o say doctor no say me use ko no be 3 months me jai me ba nko no me jai use akura ne namwa pampan ni bibia na de ekọ
Now last we run obeshi me ha no na nursery was it is a men fa no kona men kopa duro manam se me ne aduro bia onko sinti ona man to bi on de on fa nkosra o se aboa bi na dwunso gu nu so a ahaba no so omune be yi aboa no anwo na de afrio ada of frame no das o se otimi ko nipam enti basa ointment no de enema eye na edoso eyi pampan oba wudi siesie ho eyi wa no nyina firi ho ankanka o ma oseye obu ha ontimi nyina wa okro juba enema basa wo fasra ebeyi ni nyina firi ho na basaka so so o ma sumjai dey abafie ane de nana adan say oba bia frame firi boase de ano odin wow o say age was 28 years o say free see wo no atinka de atinka onti bi da so ne be ma da no o say wate nya atinka onti bi ebi Johnson de on o so onti bi ye ne ho omobo no o say basai problem or menstruation problem and one be man so da ote oyaw e woni ba ni enti one sister bi no ka so no so makoto do bi basa na unti Otec no so da bi no so do am to ayem say ti ne koto bi and one din ko no so mi comment de no wo de me se koto do no on ka se bi an kire stand ko so koto do no no the first month to menstruation kama afi o se to bi o da na se ase ne ho ye no ne ho ye bibi e be fawo wo hu adikode and was a problem won so no afi na ne ba mu ye ne ya no odunso ye ne ya woni be meda ye ne afi na odunso a o ya ne de onti bi because of friend am ka so on fan kunu nye de insert okay to ye na onti o ya no bi enti afi o se to bi a be ma na ba no kwa na ye ntoko because won se o ha no onti we aye se wonu aka wuro na on fan kire ngu any test to your friend was doctor sa man for diade da jame was say see ame and I'm rush be man hey was ade chi ya no koda dan for say mo wa dum me o mama tede ne atadwe for wa was matede eti me so basa capsules no yo ba wo ye be ma pe bi a kire kwai an kanka wo mo enam yare no okay enam yare na ade o how bebrebe ba sa syphilis no e ka ho asema na me da bia na me ka me madro no tam na so syphilis no yare a abeba wo ba hu se ujaribe na se ase nkukodwe na mo ase wo hu se boami wo no wani su yo basa na oba ma atwekom wo yo oba nso a pampan aba wase kwaya bie no mesro enya ade a yede na awotwe ekon yare no okay eti da bia me kam se basaka so de wo tobi won hyase na wa tokla to mienu na num no for 15 days na onum wi a de be ye ono ene be mo ayde wato aso sure eti oba be ma mesro wo nam yare otobi atobi ma oku okay be ma so otobi a tobi ma were okay na ba akoko ne de wi a ba akoko de beba titru e ma no ana me ka wasem de bia se e ma no ansa na oba obeti se pampa wase obeti so wase kwaya bie oba hu se sebe ensuogu wo no na ebi wa wanya mfie miensa enti sa woni be ma te ho na se be ma ne ka kire wo se ebi ame no da me be ma hyehyimi ame sraw emo kunu sobo e ma no kanen na yare no nam na mamunya ba ne ba bia ye gya nan ba bia ye junso wo mamu okejetia wo mamu kwa yie hwe ba bi ba ko nipa do se ni raso first public toilet nanka ayi WC na nya public toilet na ye fie ene e public etu obi free so na akota so wanya yare no etu wo de na sie wo ba be ma so de ono oba da acha 2 weeks obenya symptoms okay eti so oni be ma bi ti ono be kasa asem ni chiwa mesro mi aba tie na supam na kope basa e ba capsules na ede na yusu usu basa e ba capsules be yefro e ma o mo afiji kom hawo eni na me kasa obi ko kuna afiji kom hawo eni ne ba mu hawo akote da o se atadwo fo wa wate da ne no eti mesro kope bi neto good baby e to na duro bi e kire kwai okọ ne wa nya bi a number wa be frɛ ne 0244 26 ebi a me ka say na otika mu na opa ebi atobi opa baby ato a me say mo am barekase mo frɛ me da bi a bare nkura no e say odu barekase kuro ba ko boss man ho edwanachi story of boss man obenya bi asuofu aso new term na on be station on be na chire ode ane hospital no akwane da ono so ko heba sto bi o saji Jesus obenya bi ato me pa so opa bi atu akọ Fred Mensa heba obenya bi kayeti hallelujah heba obenya bi ho kayeti aye
Lucafrap obenya gate 2 hono gate 2 hono gate 3 obenya bi okay ana Hallelujah Herbal so Ashtown Danny Herbal Ashtown ana Konak Ashtown ana Konak so wasa obi wo emrom obenya bi ho smart emrom obenya bi ana omo amowo boase enko smart Herbal Fojo Herbal bekwai obenya bi ana baabi bebrebe etu adro bi obenya bi pa cho omo amowo akra so na omo frɛ so Repart Ventures akra okashi obenya bi ho ana baabi on so nipa bi akotu adro ni bi aminim eti wo fra eti mesra mo mo temen kan so ebi a wakotu adro ni bi oton minim baabi awa ofra number na aka kyerɛ me ba ona obi fra me man direction wide aba ho me pa cho wo ma mo wa atonso high school junction ha filling station ho no eno so moko a obenya bi ho sa e ba store bi ho obenya bi ho ana atonso hospital na chi obenya bi ho eno so mako keke obenya bi Otec junction baabi bebrebe a yeto na duro no obenya bi mesrel okọ ana okoto basa heba ointment na mesrel de bia me ba obi dika bi nam kroma so oton abasa me de enya abasa eye basa oka abasa no the dread bia so olive oil me de enya abasa olive oil eye basa ointment enti sa oto edro no ahwe number na wo ho sa 0244 2677 obenya bi me pacho santase for so no moko atasoma so a atakra mani ampo obenya bi wato ana baabi bebrebe etu adro bi akwa obenya bi ato Krobea medase menso medase ibeshia arofo doctor onona ede basa emupa no abano seze wodi ade ya wo no wanya akwanya no noma no ene abobo no fresese ya wate na one doctor enkasa wasori mi ti no madimu ama obio eye 0244 26 77 25 0244 26 77 25 offer our number we ya basafo ye no be kasa ne nupa ye de abadwa so no the opposite will be sebia no ye be kire mu nso e de amawo eni anom ne adofo mama mento nkratia ai na mensa mrebio apomodin mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plus Mox Hepa Plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye woni padua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye magenua wa bin abusua pomodin ho hia me yie esne bibia Enti me manom pefie ha. She, we Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye won so we Hepa Plus wife na abo no. Hepa Plus mixer. Magie dure di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada woni mfie du mienu nka ho. Our pharmacist na Hepa shop. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. MTRG edweden krato ya. Mira. Yes, my dear. Ena dear. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na edi be pa na me sie wo. Wo de bebe sie me da. Oh me. Ade minim. De me die sie wo an say. Makoto Dawood 360 capsules. Ya manom ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na okrai. Me ma Dawood 360 capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma na atumi se sabro so ma me. Na akwaso ya wonim. Se ema eni mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye se nansanya na wo complain waposo usisi eni ade yi ebi na me de twitwi ya wutisi ye yo se wo de Dawood ointment etwitwi na wo me 360 capsules ne ka ho dia oh na ye twi na memene we de twi na memene ai twi na memene wo de bibia so free se rekwaye mu enuom yenu enye na e wo pharmacies ene chemical shops do na mu hye no so se eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obia onya mfinhye dumienu bibia ni afre 0244886437 and 0201681717 FDA aje adwadie nkratoyi atum.
obi benya wo a na firi yade ɛna apomuden so yɛnsrɛ nkɔkwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ɛna selenium ɛna wasum de agu future life smart food aduane mu me potinyifo Thomas bi sɛ ɔmagye maduane bi nkɔsɔnhwɛ sɛ timi sanyarwa bɛsɛ wɔ ha ne akyire asikyire yade mojabroso kokram ahotutuo ɔde epua bɛma ne hunsu agene no ayɛ mmerɛ wɔ mpam de ne nase atata stroke ɛna de napos ayɛ mmerɛ future life smart food bɛboa afei de ayɛ abusua nkyɛmfa maltabella sogum wom enti regulate sugar level no san yɛ adwuma kɔ nkasa ni mu saa na diabetic theory no so boa wɔne a ɛnya asikyire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba a wɔ ɛkɔ gym mompɛ high protein no binto ɔbaa bi a ɔpɛsɛ ne yɛfunu yɛ flat no wohia smart fiber any zero smart food a future life smart food di aba no ya Bolivia enterprise na akɔfa nnuane yɛ ba ɔman yi mu encrine wɔne Ghana Telecom University no yɛ opposite Kumase wɔ Bensofo line alignment ɛna tema wobɛnya bi atɔ Evergreen supermarket frɛ 0246 010150 0242 878090 future life smart food ɛbɔ daakye ho ban Owura bra Debia Sanopo Awio Awumro mehu wo me fia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efi kama awotimi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankosiaga ba akokora de enkofo yi se akosi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi onomo a na tu yo emfiduduo nie minya wo hawo bia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no hawo bia beba bo ho no obesiesie nso ama wo kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem firi se owo mfidi kama wo de adwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahodwoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahodwoda aban he bi koho sisie we di oponko penentem de je won number se ka ho 0244299520 and 0266432210 sawa kire mi Volta Drill Limited mi problem na solve Wofana se breakfast sika ode money fra broche nyina ode fa seche dumasi rural bank ehɔ na megye me Western Union sika nyina ɛfa seche dumasi rural bank wɔn te bank in 1980 wɔn adwuma penti wɔn atre wɔn nkwabaa mu wɔn anya branches maako enwɔtwe ɛna wɔn anya ɛyɛ 3 mobilization centers enso so aka ɛho dwumadi a banks edi bia no seche dumasi rural bank wɔn di mu akotene ɛyie na wɔn nyuma pa wɔn ɛyɛ no ebi enie wɔn gusu airton shells no na share bia yɛ 10 pesos wɔn yɛ current account savings account, Susu account, child account, fixed deposit, Western Union, money transfer, mobile money transfers, interbank transfers, USSD Momo, from wallet to account and account to wallet, Ghana Pay, and Afe Yishish, Womo Eyebi Ewo Womo Akache. Saudi Sikato Sechadumas Royal Bank, branch Bia, Ubetime Yino, Omo branch Bia. Oh, sir, and ye mesumi yabosi am de betrema dwumemu na kwambe na mefoso amesabeke bi. Omoma salary workers loan, public and private nina. Commercial loans, agric loans, and a funeral loan. Omoma smart loans. Nano dia yedeba abaye juma efo a omoje omakatua efa controller and accountant general. Sechedumasi Rural Bank meni aju omohihye no ho pa. Ne me hu omochi akwan we. Omo headquarters no was Sechedumasi. Omo ben edwa no. Edwa nso omo main station omo ben GP RTU Abrosa no. Kumasi Kenya se omo ne Methodist asafo no na edinhwe animu. Anwraga onion market no omo ben no pepepe. Aboabo omo wo asoase kwa no so ho a. Post office no echipe. Tafo omo club 600 Dr. Amuzu Johnson omo bompata omo ben Boss FM ewo Edum Kumasi enyina so omo nursing training college no na edi enhwe animu Asante Mampon municipal edidwai omo ben health center no chechire afija kwa abre omo ben police station no enu nti say afrefra 05016827737 ana 05016179924 such Dumasi Rural Bank PLC, the bank with the vision.
adepa wura nie krom ha de wonkwa na wonim adepa no piaw unim entwam me di product fufuo bi aba se wonya bi a woni haw adepa hene no ani eyampa eye simple plus se wo pe phone accessories be to say batteries original phone protectors headsets chargers hands free any phone accessory bia se wonya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition TV solar fan ana electric fan blenders CCTV cameras any electrical appliances bia choose simple plus Samikan se krom ha de woni ade pa hene no se me mo kira kwantam na me ho premi kumase ha de adehyeman ye ne Dr. Caesar ene die animhwe afei kejetia ye ne G2 edi animhwe ye number nie 0244590374 and 0241709636 choose simple plus eno ne papa no hanye kom abusapani abekasa titru ni ema no emema mo so mo ka ho eye abusapani kasa yo abusua chia me bedase yendi hie ya yie se de be hie nyina nmunyam nti ye de ho contract nyina ahye God's Way Funeral Home fonsa God's Way Funeral Home nso de wo wayi ye ho sua ho pa ane woton oman mu ni abrochire efundaka ededa efunu sade omanfo enim di parabra na wote ase pepepe ambulance ane ka papa wode fefunu poor bearers embrantia wo su efunu de maachi enhwen asiedie efunu ntade local ne foreign nyina picture roller boards video coverage be kajade God's Way Funeral Home was sound system kete adwa live band wo catering services anuanuane wo yiase e wo asofo a wo ye wufusom wo MCs for occasion be event bia God's Way Funeral Home there it say everything under one roof abusapani we dey ento aso biu God's Way Funeral Home no a any the right company no na ye be hu won o kumasa asafo leba kane kokobod dan no ehwe animu ho a muduru a mumusa ankrato ana momfrɛ 0322 006 221 ana 0243 7374 57 and 0266 1946 78 Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Okay. Out of 4, Yadamase, Yakoya. Yaba, Ahaye 102.9. Ahaye, Otec. Asem Beba Dabi. Jumediano. Wasugusu and area wutie. And area oh hey live. Na area ya no akai na wasan hye se Asasu Herbal Center ne kubi herbal powder no a wode aba no eje tuato onipa da sani a wutiem ye akwanya no nie se keka wo ho na bepe kubi herbal powder aduro yi bi se wo ye bema nko a de a sebe adwumadeni a emema yo e wo man Ghana yi mu nti no ya ne to de bi e haye mens empaa ya de na ye sisie entima eduru mpa so a na ya ye mobbo obi de wo hono mu asima mienu pe obi nso sebe bi a akowura tokrobo ni bi mu ama de atwia na atwikom afonwa ye kete emfaso ni so mesrewo ebi a wo de ne kura nso mu aye mre ma sebe nkofo enu bi na wato spray ho a ni nyida nso wanhwe ya adakopɛ ebegina ni so ekwa ensori bio enti beme yusu de ye natural de ye papa no de ye so ahwe na ye di ho dance eno ni kubi herbal powder idare da ya na meka kire ho sa wo de pensuo de de bi na sa kubi herbal powder bi gum na de kamum wonom a case close ana pe kubensuo bi na wo de sa kubi herbal powder bi gum na wo de kamum wonom a beme bemani jiaba nkane kase bemani jiaba oba Otec femfi ahwehwe Asem Beba Dabi before no a ubenya biato uko Misty Herbal ne Blessed Requa wumrum Freddie Mens ne Colenac wo Ashtown ubenya biato ofata drugstore wabu akwakofodia station ho ebi wo ho ofata drugstore ba akonso mfensi adankwa mebe Roma asore no ho nso ubenya bi okwa fodwo Yaw Asante bekwai ebi wo ho oba Smart Herbal wo boase ebi wo ho oba Tech Junction ba bi atonsu ka agina no kratch bi ton phone accessories wo ho kratch ne nchen ono nso to kubi
ne nupa bi na yɛka nipa a wɔyɛ sɛ aduro wi wɔyɛ sɔfo opɛ sɛ wofrɛ no na wone ne kasa ebi a wopɛ ne nkyerɛmu wopɛ deɛ kyɛ medie ana wopɛ bi atɔ ebi ne wo mpɔtɛm afrɛ sɔfo asamoa number ne yɛ 0244 166602 0244 166602 ɛna 0243 505775 unya frɛ saa akoma wei a kubi herbal powder yɛn ne yɛde aba asasu herbal center yɛbɛgye so yɛne wo bɛkasa yɛbɛkyerɛ nsɛm mu nso ɛde ama wo ɛna wie yi sɛ kyɛduma se rural bank plc ɛnɛ adwuma bi a woyɛ biaa no onue menyi twe na menyi adoa brana bɛbi account wate ɛwɔ sɛ kyɛduma se rural bank wate kyerɛ sɛ saa bank yi sɛ wode wo ho to ne so a ada wo ho akyerɛ wo no ɛyɛ saa bank yi na ɛbɛdane bɔwerɛ na watiti baabi ɛhene no ɛde ama wo sɛ kyɛduma se rural bank plc afi apema hankora deɛ wɔtwe ɛna saa bank yi bae mfinhyia aduanan nsia nie still counting yɛnte ne ho asɛmɔne enti sɛ wopɛ bank a wobɛtumi de wo ho ato ne so na wobɛyɛ te sɛ asoroboa enti wɔka ho a wokɔtɔkorɔ nka soro ɛyɛ sɛ kyɛduma se rural bank plc bank yi wobɛtumi abɛbi ordinary current account wɔ ha wobɛtumi abie corporate current account wɔ ha ɛno commission on turnovers yɛntetew savings account yɛbie susu account ubia obeto ne nkakra obehwe na ye bufu na dam me bada achi account yi obeto egu akwadaa ni tri so enru bra akwadaa ni hia sika pa no ukowuram ukwa akoyibi fix deposit ayebie no interest rate no eye kama ene ye money transfers ahodo woni ye didwa sa wo ya aban adwuma yeni ankorankora adwuma yeni wa na wo ye wadwuma oho kire wo a ye bo besia enti yema salary workers loan yema overdraft commercial SME microfinance any susu loans yema group loans yema akuafo nso besia ma wonum nso di tre wonum kua yom ye wo smart loan na ye de ma abayaduma yefo de hia ne se atua akafa accountant general wodi affordability ba ne ye hwa agina hoje ne ye do besia ma wo ene ye san ma yie nso besia Emma obia ne de hie frim na na niaye ne ntotontoto enti onua hwehwe ye kira kwan sese ya Secheduma se rural bank plc na ye nidwa Secheduma se ye bedwa no oba adwira ye ben GPLTU for dano oba kwa abri Kenya se he ya ye wo abrosan se hwa Kenya se M school no ye ben no anwonaga ye wo jene dwom ho abo ye wo post office na chi aswa se kwan yi so tafo ye ben club 600 ana mo fretro school no oba aduma ye wo boss f bechiri ho ena akomo izongu nso a ye wo second station ho anyina su chechere ene adigwan nyina nso ye mobilization center so ho bibini na wonte ase afre ye 050 168 2737 ena 050 161 7924 ewia momianonum grow fine herbal tonic and the ointment nso ka ho ewodwa so ene grow fine herbal tonic no yadura ye wokaya edinantim wote se paya oni agina no na tobi ana wo de wo mpotem ho na yeton waduro no ko ho na ka kire papa na oton nu ni se ope grow fine herbal tonic se wo ye obi a wonimu ato a untumi ne di edu anadwo a untumi na osori anopa na honam ye wo mre wo je wo ho anye oba wo de wo nsabuom wo problem obi de ba betum obi de ba dako nanu na twa obi de makora obi nso de ba bamroso mesrew kona koto grow fine herbal tonic nanonom eduro wei ye de yene ankase ye natural cocoa ene nioma bi e ka ho ne ye de aye enti sa wo de wo se wo nyare mpo na wo nonum grow fine ye duro bi a e ma ho ye den ekutia infections ahodo enti da ne da na ho den wati ase enti ma mmerema mmerwa ne nkokora nkwada ye nyina ye nonum grow fine na duro ne ye wo grow fine herbal ointment nso wadwuma den a wo ye wo bekwaba na nipaduam ya wo ya etode bia wonsa wona ukotodwe wachiri bremo wapone waposo ya wo ya wo de kasa wo pe grow fine ointment na wunya bia ma yemfa ntwetwe ana fasrasra ba bia ya wo ya no onue otoho nso e ma oda
baabi eto no obi akwa grow fry do pay obenya bi ye number ni bibi ni wonte ase afre ye 0244 596532 0244 596532 ofres ahoma we ya grow fry for beje so ye no be kasa ye wonte ase bia na wiei ye be chirichiri mu nso ne ye de amawo na wiei Volta Real Limited for ye de nsuo ne yetuo onipa da sani wutu nsu a ye tunsu pa menko fan kwanchenfo bi mo metu nsuo biara entwetwetwe ani Taford yade ahodo ne nkofa mrewo mesrewo frɛ wɔnom a ɛwɔ mfidie ɛsan wɔ animdifo a enimu nsuo adwuma no ne onimu nsuo tu no ɔmo bɛyɛ ma wo ɔmo no ne Volta Real Limited for Volta Real Limited adɔfo ne adehye enkrofo ne ndim adwuma ɛba boho drilling dia ɔnom a akwadare mu na wɔnim nim adwuma no yɔ ɛyɛ Volta Real Limited me pa chawo sɛ wa man kwanchenfo bi nso abetu nsu ama wo na problem abemu afre yen na ye me fixe yensiesie de fanfan kama pa ne yemfa ma wo obi wɔ hɔ no mo a hwɛ ɔkɔfrɛ no tu za akosibu so ti fa kakra ka wɔboa wonim adwuma Volta Drift wɔn mo wanimdifoɔ no wɔn wɔ kaye a wɔn de tu nsuo no papapa de ɛbɔnea menanim ɛbɔnea asase nim kɔ bɔne boɔ kakraka na ebutu asase na yɛ asene so no na atwe nsuo de ama wo enti ofie hɔ wasase ne so wadwuma mu hɔ nsuo adwuma na apɛ sɛ ɔyɛ a ma Volta Real Limited for emetu nsuo ma wo Kumasi ahodwo da aban ne main office ne wɔ wobɛsunya tachiman ne dɔma nyinaa nso a yɛ wɔ nkorabata hɔ yɛ afrɛ yɛn yɛ number ne yɛ 0244 299520 afi 0266 43 2210 ena wiai momma nipadua ne ho nye den kire se ye kan eno a ne koba kopeska de ba o enti se wa nwini nipadua na ho den ho na da ne da wo de ne ye da ko nipadua ne bejiga no obebɔ wato ho onko bio na je so wada enti me kan na wiai di akyerew se ba bi eton no bia se Herbal Center pharmacy over the counter ba bi ben wo bia ne wuram na kase wo pe Hepa Plus Pavi ena Plasmos se no miensa we ni to din de fearsome 3 se wunya Hepa Plus wunya Pavi na wunya Plasmos a onye se duro we beboa eye naturally made ya yedo wo ba de ensa do se meboa wo nipadua na ho de mani nyina brane enti ene wa wutie me yade be na hawo obi se siroku abom ya hwe ho obi se media asikyire yade media moja abroso ma ye kese abroso srade tamo adore me obi se matenka ateko obi se ma ye mrempam obi se media infections na adokro mi o mesra oni nyina no se nipadua na ho de sori gina brane a yade no wo so ne hwan so obetumi atene nipadua ne mu pe Hepa Plus Pavi Plasmos na nya sa adwuma no emfama wo na ba bi eto no obi akwa obenya bi ye wo bia nsuo ene wo bia nso to paye ye number ye 0542 778572 ena 059 1367898 unya fresh akoma we ya ebeneje ba afo a yen ne de the fearsome 3 Hepa Plus Pavi Plasmos no abade ye beje so ye no be kasa wate de wonti ase bia na wiei ye be chirichiri mu nso ne ye de amawo na onipa wasumdue hu hia se wasum bedwo a eto de bia ya frifie na kofie ahai ye frɛ ne se wafri wufie asa befie ye frɛ ha to be hotel ya hohoje bia ya hyeda ye so nipa wo pɛ wasumdue wo pɛ baabi e hodwo wo ye hoho no aba santimemu na wo pɛ baabi ada bra to be hotel yemo akwa bebru hwa wo ba ha ye wo minibar ye wo maid service o ma ebeba besom wo ye wo standard rooms e de ma wo ba ye wo air conditioning rooms enso wa ha fully nyanya na ebo e na obetumi ebuki online ansa na waba ye TV se ebo ba ha ye smart e na ye security service de wo day and night nyina ye sa wo restaurant enti ha yi so obehya ha e ye fully packed de wo pe bia no ubenya bi wa ha ye wo Kumasi heya jinyase heya ye ben Kumasi high school ye ben Kumasi high school jinyase Kumasi high school hwa na to be hotel yenso ye wo na wo pese wo buki advance ansa na waba online no a
Jesa number we na frɛ for booking. Hey, why your wedding na pesa oba oni mu a ubetumi abedi. We free fie wa be sha ha dwodwo ho kakra. Every ntiatia mu bi mu ni nyina ubetumi aba. Number ne ye 0531 72 7417 0531 72 74 17. Ena se bi a wo pa adwuma me ne wo ka se wo pa adwuma fresa number we ni ehwe adwuma abetumi aye na ye ma bi we ho why number ne ye 0244 37 4642 ena 0545 00 7950 o fresa homa we ya to be hotel for ebeje so no akasa na de onti ase ne akyerem na ya Bolivia Enterprise for nzo nyankopon hwamo na wie so oba kumasi sofo na alignment ho a ye ne multi home no na edi animhwe adofo ye ne ye future life nuane no aba ye nuane a so nipa da sani so ye bi dia e mo nipa dua ni gina brane mo ayade ha mo ye de ye kan se ye di nuane mu ahodenuo ene san yade enti ya haye nuane no ye wo vitamins ni minerals aduonum ye nsan wom amino acids dum kono omega 3 inulin selenium energy protein fiber ahye ye nuane mu matontwom enti me no ka ye kan se wo ye obi a sebe wo yade abra be kire yade ni mu kire yen na ye hu aduane aduru a ye de be mo akodi na wanyi wa hoto ate ye number ye 0246 01 0150 ena 0242 87 8090 unya fresa ahoma we ya yanso ye beje so na ye ne wo akasa ena wie mabedwafo wa ha na mebusa owura kwaku ben asem baako pe na me de ne cross examination nasi na mama mabedwafo abem ewo asem we nso ho na ene eye wawoda udide Fiona Boatma ene wanya afekro ede aka onfie ho na Fiona ene ye wawodai wa hankasa wonyonko I love you ose wosire nyankopon nhira de ma wate osire nyankopon na ho bambo ne nyinkyire ene nkwa husan se enkan happy birthday to you Mambo Atma, God bless you. And Master Kwaku Ben, Papa, dear me pese me busa o ma yima no. A very crucial and very critical. And it say, Aduma owura yi ka se ordinayo. Na no kra abo aye ma utumi to car nentem. And it say, mo kokofa amanfo loader. Mo de ko damping site ana baabi a muyi ne ho no a ho ne ye twero na mo ka awura anaba no aba betua oba no ahudodo a mo aba no aba betua enti se be ya mo be doje na ka awura hu se mo aba ho na ebia okwa akotua nti na mo nso mo fiska ne hye mo ho de ye made no na wa be pake car no e wo airport runabout ahomachi ko wioma dwo no na wa frɛ na nyane no no wa be huki ya tweka na bakire na mo bie asane agu ensu kase ye daase ya haimu eto de bia ebu akwakwan so ekwa kropon amanfo nsa ase so nom ne ade na mako biagu na ma ye fast akofu obi load na mo de no kɔ ba se scan de ne no aba be hye wo ho enti wo kai se wa yese be se adwuma wei anadwubom nom ne ade na obeka sa asem no de akere na hye no se adwuma na amakrachi wei ye sa ne te medase asem o kan bia ni ho no ma mejitu mo ho se me ma ne ye efa de o ka se rather about to say abu akwakwan su se hwan ya ene o nenim nim ba bi kro ani ekokohwe bibia agu bibisa bia ni ho bibia ntesa na emom enipa opewa sewa ekwan obefa so obesew de bibiribi na emiminim no me share ba bia homache na sabi onu ogia ho ya akora se obi be ka cho so kokunu nipa no kokunu ana de na oye na onim se bia
bia me fan say e bone ana enya de man ko dampu mu load we portal about bi papa ya kan na nibere semo a wo ka de to so ne say sa wo dia wo ya wadwene say onini ni hwi bio enti sa wo betwi na dia ono se kokora ma mfere so obesi hene so a onso mfere so odi adu betare so wo be sori ana dubomba woro ne ho abokwatre kwa akonsuo ni mu akopa ne chew na owi a wagunsa atoa mansuo no se oniwu ne mienu ntemu asem enti se krachi kokoye sa de na enyawo minim asem bia enyawo minim ho asem bia okay why you wadwene se owura yi se ontwa bibi te se de na wo ka se mokọ mabusu afie o ka ka bi ho asem ne adede ade a na nka wo ayi wadwene se de na ade be bija ne kwai eno de me ena wudi ka busa me kan no na men share dan ka se be di ade wei ena be ja wo enti se si a me busa wo wa busa but se si anu so wa busa no je se me so me kodwene ho se me ka se metena ha atimi ama ho muaye sisi ase papa me ko echina me the iPhone be ba ha na wo de amana na me ditro etime so me kwa akwadwene ho de me waka kra me ni wo ho okay krache na o master ma on ko dampe bibia na so no ma ko dampe me pacho me busa no question ba ko dear question masa o kai se me de karo eto gota ni mu no me be ye den ahomache no ana ka no to gota ni mu na o ka se me ko tena fie wa manton de na me be ye o run about dia minimum ne say ade a wo be ye ya minimum ne say run about na obeto gotamu no boache dan kwa anim ho well filling station bi ho sisi ai se wahu a yenso ne e park car no wo close to Red Bob sport bi e wo ha e free ho Red Bob mo na washing baby wo ha na omo ye e kire lo pam washing na ifo na omo de chance ba gi ho na nsen bi ho asamasa ya yi ase omo lodu cargo car so na boache dan kwa ye park o Red Bob eye den na car wo dadu boache dan kwa akwa e de na minim wo ho ne se car na utu na so wo se me nkyira nti na wo ba be fa car na homache utu car na wo da be twa ho manhia na wasa kwa port about wo twa ho enti to da mi be firi be ba homache kwa no na car na ye hyehye me nam car no ho am se engine no ho ayehye car ya be park car anadwo ana nwumre ni akofie na de achina still car no na hwan na de safo akofie safo ya mfa nko ne de ma hwan ye nyina wono ne menkwala ni nyina up to now ye nyina ya mfa car safo anko ye wo baabi a ya ye car no na nim baabi a de safo na de esi enti de opesa o kire ne se ono an na de ne pe ba car ne hu betu ye edi ko twa de ho e ne be twa amene na wo krache edi enti na ko tu car no o master se wa ba be ko tu car me master car metuma sora na do 2 o'clock na ma sore master airport run about o se ye nhwe load hoda nsuo no ho airport run about nhwe me di kosu abe ko master wo busuafo de odi bi abeje me nhwe airport run about nhwe nsuo ho o asem bi busa bi o me pa cho na ayi akropon no so ye nyantra akropon a ni fa so ye hwe trelo a wo kan no se passe for de no se minim ba bi a wo kan no minim ho baby a work and minim ho enti me no yemfa ka yenya anadwo adwuma ewo abu akwada anadwo adwuma ya ye bebre yenhwe bi nguda enka ncho se yenya anadwo adwuma yenhwe nguda but fa Lamford site ni baby yenhwe ngu Lamford site na wo se ye tra akropon yenhwe to me pese me se ye kwa anadwo 7 trips me ka yenhwe ho da na yusu ya alaji no ma die enti na nana die enti na me de so te black one etare numbers no die enti a pa ye mfre papa na mo di so te black one etare numbers no masa me bo anaju no mienu na wo kan no me na me fro na me black one etare numbers no anaju no mienu a ye kobokro no wonu wo kan no me ne wo wonu na kan o why na gina ho sa anaju no mienu na me ka se kwotare telephone se de anaju amako frɛ se why
Anadwo gina kwa bi anadwo no utimi de car no nipa de kwa ba so now the woman the solitaire tare tare numbers na da solitaire tare we masa me fa solitaire eye madam bato na wo bla na me ka bi am wo bla na ba wa me ka bi am me o fa number ya da fa masa na wo ya ono obusuafo nya na be di ati se me mrema o papa no obusuafo ndi bia eye mesra eye meba mesra eye wo tena ha twa me ma bedwafo mrem asem we yo ho meba mesra order hello order oh mumyama no mesra mo bia mu yana no mame mesra mo obia mu yana no mame mesra mo muntie ewiase enipa wadwene eyo temu afo me ba che muntie dia meka no adwene a eda nipa trim master kwaku enu ne temu afo wadwene enti so obi ka nokore na wo se nya nokore a eye wadwene na ebu a obem ana obu a ofo ena so otwa ntro nso na so ono se eye nokore na won so se enya nokore a ono nso wadwene na ebu adefo ana ebu adepem we ase no asemba nemom yemfa asemo a abaso emfa nkata ne omaso edinsem pi edeba saa yeinti ena mamuna ni duabo omokra na omo ye defo na omo ye frafrafo ana sedagoma mamuna na omo ye abusua bai kusasi mamuna wo bodua baako ekum nipa 4 na 2 esa dawusu kosi se asem ne ba yanim ha ya yedi ye 2 ye ene nipa 2 na anya angu ya sese wo matumi asiesie omo maka no ekropon ha ya ekropon Mr Avoka ena wi alare ofa Mr Avoka ma menchiawo onu na di abusua nanim oka abusua ne ho ya wodom ba ye enipa mienu di osie ye the next one ye okoboa ma ye sie ye no ono nso da so di ono nso koboa ye ma ye de we nso ko share form no ono nso da so no am se kai bibia si di ono nso ko so di mu ma ye de ne ko mo kire no ono nso da so enipa mienu wo mo nso kwa ano no ewiase ehu enti asemu a echiwigye ba ho na ye sei no ye hwe ma asomdwe ba mesremo obi ankana no ntum ye nkasa bio oba de achia me mama of 5 minutes enye nsemisa watie ha 5 minutes fa akramati mama mfa ba akumusa master yasa master ebra wo ton car no condemn no wakwala na won ne ye adwuma no ma ni sika ne bi e pa cho dabi medasi akra asem ye ba nyina enipa du ena wo che mpim du ena ba ko anya bi ndidie ne besie enkrofo miensa bi a wo mko owuram na wo mko wia wodwan no mko che ne owuram na wo mo cheye na ketwa na wo mu no ehwe nam ne ba ko wo ma chae ne kete ena wo hwe saa no enam die de obenya ketwa die okofia na okobo odwan wura amane ebizo wo ne yaketwa ye tunu mpani mu a pani betu na pani atu edise de tie bia ketwa na beka akire na ye ne dia endu se enam ye ya chei die de obenya ketwa ne de okofia na okobo odwan wura amane ehwa na omka fraye ene mchen foforo ene ye pe endu odwan wura wanti de meka kosi ni se we ya ekoso nyina eye didija bia ekoso enkasa secret we nyina emedadi na aboa no kan ni bre enya me nwanwa sai bia master e defend ana sai wo sai enya no kore enya mmere so oba betena ha na obekeka nsem we e wa fidikesi yisu a yete aboboa no ha endi kwan bi so sai ya e no obeka no na me de eno de enhame ebisa no enkra na ba ye no ya so ano edisesi ya yidie ne ewo mu nyina ne se ebese mitumi nua yifo se obi mfifire yemfani ne saani ntino ne ewo se odigya akwada ne kwan ne wonfanya ne kwan na asomdwe mra efisa bra wo mkotena ase na nka wo mka ye ne ba ka enkanya ne se enka sansem we nyina ebepiepie ya ekofa nsem bebre edi aba no ne saani ntina didida wo we didija wo we animu na nenam
wa won kasa ye mu kire se wo ka se ye nyede ho nya adwuma ampa wono ye adwuma no se wo kohwie ye se wan kohwie ye mfa ye no nto nchen e ma wo ase mutimi to ka dada mienu e na mo hye anya ye na ton condemn wo ton condemn so di jiska endika ya ton condemn wo de mfa ne se ka no mpo e fa se ebu ho aye komazi a ka ne yetu hu bibi a ne de atoka anum wo de mfa ne se anum po e na ye ton condemn a endika wakwada no wo mani bia na nkenye yi mfansi ya tu engine dada bi ka wura se momfa ni aton condemn endi aton condemn a endi akwada no mani bia enye yi enti se mo ankasa na wakoto e na anye yi enti na wo ton condemn enti no odi bia na nye ne ye yi enti wiase se wo sha akwada asoye se meduru ha mesoye na ndakro pe oduru ho na wansoye no a obozi oduru ho a na watuo zu ma mi adai de bia se oduru ha o me yesoye enti me ba nyina amri ahye ma adwen mu se me ba be hye wa ha enti wa ma na ansoye no obesu enti anua menuan e na meturufo ewiase nyankopon hira ene ma onipa ye odefo nyankopon so empa sisie anano no omkosie na ka me hwese bia omkosie ho no o se bia me ma 20,000 me ma 30,000 ene o se onye chinchini a ohia ka ene na ma mi jai obusa ne sa asem no o se de onye na adwen poda se obesusu bibi odi beja krachi kwan enso ne nkasa yem na ne nyina so pa ne ka hoye se me hye wo bo ba ma hye wo bo se mesifia ama ma hye wo bo se metoka ama se meboa wo enti amoa no de me metimi no na me de beboa wo enti wane ko tu bibi din an kana asem ne ye de se media ebia menya 20,000 10,000 30,000 ene de agya wo kwan o se menye tia na meje ka no no obeka se de me ma ho odin no na betimi na me ka enti untimi hya me se memfa ka na se memfa fie ma ba se master ka so no onye na adwen dade a na che se no onye na adwen dasa akura ye one ne ye adwuma no wan si di kura odi beja ne kwan ana obeboa no enti mesire minua no sebe ensemu a ekoso no enye de enti won hwe na on ka sempa bi because edida we animu na nam so se bone ade hye obi a bone ba ne trim enema bebre ene betumi asie yempe ne saa ninti ena ye ba ya ya besiesie enti menua de ewo ho no so oba o se yenkata wani ya te ase ya kata wani ya nhye se ye ne frɛ wo de pe ne wo se ye ya kata wani mfiri se wo wani monyam ho hia ye ena wo nkwa enso so ehu hia ye enti asam na ye ka no dwe ho mienu na maye muaye papa e de asomdwe ebeba na asem fa na asem nko akra medase okay ene pe de wakan panyine wo fie no master kwaku ebi wo wirem Krobea Asante kotoko Sante Maura ene ka na asem enti sabe mebusa wo se wasusu bibi ena wo se kyese ukọwechi okay oba de achi ame eja kwa ame moni papa yi entu apo na monhwe na dwene po muntu apo enhwe na dwene po sesese ninsan yemu no okoni nchi fie ne ne mpanyimfo susu ho a yebe ma ne sa akwanya no na emom se mo hwe ne nkankamu ene de ode ba no se mu swai netumi swai a mon sama me feedback after 7 Shadrack ewie enti opanyi ne me mpanyimfo yinsan mu Shadrack nso aba bedru na opanyini efri Dawood Herbal Hospital no ejeso krapa ene wo da bia ye ka kire o se udi esi wo enkane Metro FM hwa goyel no krapa goyel ne nchen hwa ubehu Dr. Dawood na one no ehia se hwini doctor no come on papa ni wo no kwaye mu nanu pawo se hwinso de kwaye brentuo emu ne enam enti se wo paduru a enya adu ha na ye adu papa pa enyini a baabi a benya afiri eye sehwe papa yi ehonso ne nchifiri enti Dawood Aba Hospital obebaaze ewa Asante memu hayi yemfa yade enkonanim nsa mfa yade ne nkokere se wonum nim yade na hyase nhwehwemu kire baabi aduro
ɛne aduru a yɛmfa nka no shark akɔ abɛɛburo ɔpanyin na ho te sɛ very good ɛnɛ nso yɛ fiada wada abɛɛburu dawudaba hospital deɛ na mowɔ ma me ne matiefoɔ bɛda se nana maɛfa kwanya so na makyea watiefoɔ na ahwɛfoɔ nyinaa wɔne yɛhwɛ dwumadi wɔ social media ɛde nkyerɛ firi dawudaba hospital ɛde ma baabi a monitor show yi bia abusuafoɔ na naka bebree na afa yɛ ho ɛne nti yɛde kakra bi na ɛtɔ so na yɛama wɔ yɛ number no location no wɔde ka kyerɛ sɛ yɛwɔ Kumasi dwe so yɛwɔ Krapa Metro FM junction hɔ a ɛhɔ a ne yɛwɔ nti baabi a wotie firi wɔ Accra baabi a wɔ biara no Kumasi abɛyɛ center fa kaa bɛsi Kumasi bisa dwe so kaa ofra ka kyerɛ mate and drivers will be so Krapa Metro FM na wobɛduru yɛ hospital hɔ a adanse a yɛdi no odo de yebe kofie edro obia na edro de sayade na te se de na nana eka no wo kwan so obia fa so te edro de sayade sure obia ne kwan ofa so te edro de sayade enti enye won ase obi beba hospital obi o se me call hospital say maden no so emfie say ba me ho antome na nya didie se Dawood Eba hospital nyame ya adom na obi dru a se de traditional medicine yɛde abibiduro sayade eno kan bibia mfrem eduru a yɛde yɛ adwuma nyinaa yɛ kan krogen nti wo ba ne nya ehu yade na ɛha wo na ya hyase ne yetu ase de ma because problem identified is problem have solved yeah so wonya hu de ɛkɔ na kyerɛ sɛ ɛha wo no utu ase ya no obi akɔ hospitals bebree akɔ over the weekend yɛkɔ central region okay yɛkɔ ya akusi kaso akɔ so edru na yɛwɔ radio station bi yi program te sɛ de yɛwia mete ya na man bi atu ka ba hɔ ɔbaa na waba reception sɛ ɔhwehwɛ Dr. Dawood enti na reception ni bisa no questions ɔsɛ me pese me hu no enti ɔne ne kasa ya no sɛ nye ɔnyɛ bɔne so but I just want to see him woni me yɛwie ya yɛpie na ɔkyerɛ sɛ Dr. Dawood ne akra wohwɛ de papa ne yɛ ya papa na bunkutudwe ni monyamfo bi ɔda ne ka mu ɛna wɔda yase sɛ yaboa no pa na be say 1 year ago waba ye hospital hada from Swedru wow oba Dawood Eba hospital Kumasi ha yade a na ha no ema ne ho dwodwoe ne be ma dwodwoe se doctor ni weni musem but nipa do dɔɔso nti ebi a wo nkae me na mmom kɔ a records mu behu mode me tu nuro so a me batu aso be se mprensa doctor me ka hye nyame di ani munyam se me gina hai pa no si a me ho ɔden afei de wo mu ne se metimi anyem meyire wow akra enti wate ye nka wo Sueduro de e wo se obehwehwe yen wantimi mma Kumasi hwehwe yen na yase a wo se obehwehwe yen nemu ba bi e beda ye de yen kire hotel bi a ye pe na onkoje maye akra ohun wo ye adwuma pa eduwachi eso aketua nso ye papa aketua no presenters na hwehwe man ni din wo se doctor we wo call the hospital ho na se nunu no a special one enti daddy mommy baby a wo hwe ye free ana wo tie Otec 1029Fm bia no menim yare kra hawo ye hospital ho eni ade nko ana ye nhwe wo ho enti baby a wo bia wo tie sabre say ye si kire yade eye mojabro so umfie na design we the 50 60 over 40 years 30 20 plus obi timi bada wo Eba hospital obe test no diabetes or pressure no we be 18 years 18 years efie du nwotwe akra bi sase de enko ana hoye ene ye didie ne enom asesa enti wo wasi kire yade ana mojabro so emfa nya adwendwen first na ehu tu anamon bra na wo ba de enti a wo ntimi nna yade ni nti a wo nante a wotumi so wakoma na ebo ejejigu wasum wo ba ye de wo tu aduro no so a nyame nam ye so wadanse ye bepie ama o mema asem akofom na di ohun odwojo o prostrate how prostrate no emu na abie enti sabi odwonso a wo hu de ebehu an ze nam ne nan ho arehu nana emema bi bre me say many guy be froka now a very young guy a okra katita ya pass katita afa ne be ne prostrate na okra na sachet nana utimu se be me bre wasase so enti baby a wo tie Otec 1029Fm no se ya sha raba ojo nso twa no problem abam emu na abie
anaasɛ emu mie ne emu yade abam o dwonso a wote sɛ dwonso de wo ko gyina wa wo kyem ansa na kakraba wokɔ ya na esan de wo mesrew saa piu dwonso no anaasɛ opesope no brada wo de ba hospital yɛde wo betu aduru so yɛde wo tu aduro no so ade ehia na sɛ obenom aduro no sɛ wanom a ɛna wunhu ne results ba sɛ obenom nko ade a the 2 weeks ne yɛde bɛma wo sɛ na watwe mi no san bra no obeba na wani gye ɛna ade kofie ma memfa yɛ number ni kan ma 0244 88 64 37 0244 88 64 37 ofreya ye na obekasa ba bia wo bia ma mensan enkai wo se ebia na wo de ne ye nam yare me se yare abu pa ene hu gas ya utunu so wonom na monten a fe damfo bi kan se wo bi sa se afa na nyame abosa ma na ba wiase ana se omo wo system ni mu dada kama wo kakra ase book mu ni pa ya do no wan hwe a yire be pa wasum nanso ekire nsam mesra wo nim de yesem brother wo de ba hospital wakoti bi wako hospital woko ye no wo de oti ye wo ye labs ya ka kire so wanya syphilis ana gonorrhea edi wunya utunu so obema no fon na efon we hi ama wo da ho a utunu se obema mu kekawo ekekawo ankasa oposa obun se ye wo de wuja na esan ye wo ya brother wo de ba hospital o ye oba sebi enam yare atena wo so ache itimi tena maso chepa yes oba bi kra ho ebetime hinta na for some months no hui wow ba be ma de ye ya na ada ne ho adi Mr. brother wo de ba hospital oba ye be ma hu aduru eno ye nwa opane aduru na ye de be ma no obenom na ekomoja ni mu nso a bacteria no matter the number of years emfa wo ni mfie dodo adi wo ni peduem onom a ebekum bacteria ni nyina syphilis gonorrhea chlamydia ni nyina wo ba ye behwew ama bibia e kama ebia na ye kasa esia no wo de no se doctor me de ne de aduru echi o ekwa na aba eduru latent stage ana tertiary akra en eduru sa etimi ma oti dwa wo sa na ono painkillers ba na enye wuti na ngasa na e ha wo bacteria na ekoso ebetima mu echi kasa esei no ayewo ya obeti wa se mo bi ne nam no ho se enkukodwie ne nase timi hyehye no Mr. Dawudeba Hospital says syphilis and name yare no se binye wa men ferry se wenya yade no men ferry na confidential Dawudeba Hospital se bio ye me fa wo yade me to abonten obi wo ho ferry se obekọ obeba hospital abe treat wo ferry wo yade ye ho a ekun mesrew tu anamon bra oyoba ana ba ema nyegidie na bra na wo ba obi wa ama ne menses no kra nhade amayi eba 2 weeks obi de flu na atekọ na ewo mu na asen aba obi nso de ne pain said Yaw Ankasa e na abre no obu nsa wo bre pa ontimi nkwa adwuma brother wo de ba hospital ne yenye test yenye labs awodo ehunu ne ehu ayawo nso a nyagidie ye wo kuma sedweso krapa Metro FM ho ye adwuma joda kusi memenda kwesi dan kwa ne yenye adwuma free 0244 0244 88 64 37 0244 88 64 37 nana weda ni mu aye nwunu brenaso na emu no obi a wo tie sabre da wo don't men na capsules eda so gina ne nice ese ya na hu tutuofu akuna mane o ye call Cape Coast ye call tadi utumu se on se eponenti enkrofo bre o baby enye ize em se hamponi na kwa ehunu enti antutuo sasabro usisi na ya oto ase ntene twetwe etwe afa usisi na afa oto ase wona se edududu utia fom ase watia fom so Dawood Herbal Hospital edru a friend say Dawood 360 capsules topaye no ene ni nko topaye na wo de otobia anopa didi no miensa anopa wano miensa enwumre ointment no fasra baby e ye wo ya anopa ne enwumre me kra de media adane mi nko efi mi tri so besi be nan ase me de sra baby eno ano no
because all the try any side effect be na a sign the dow sure ama that come pa enti Ghana baby eton no bia so benya bia to ope bia ko pharmacy bia be on herbal shop over the counter you can say drug store no okwa wo so pay Dawood 360 capsules Dr. Dawood topaye no eni ni nko no topaye na to nko na kan e adwuma bom number ni bia 0244 88 64 37 0244 88 64 37 ofra baby a wo bia no wo de kan de haw na ye be ma direction nana ya be show oni ati so ami medase out of Dawood Herbal Hospital ena ye call ye no se hwini doctor no papa no wabase obeboaye na adanse a ewo ho no esoso enti onuada se ne awunya wadanse anamontuo nie se obetu anamo na wone papa no abompu ne mpu ahotobe ye odia ena wa obekọ drug store pharmacy baby etonu na obeka se wo pe Dawood ointment any Dawood 360 capsules se wunya se nuo miemi wode ointment ni twitwie no na wo memene to paye no a onuada se ni wawie enti dia ha bia no number no 0244 886437 obefresa number we see ya woni doctor no ankasa bekasa na dia wonti ase eda wie nyina no papa do bechirim edi amawo awie Osipes Enterprise for nyankopon hyiamo onuadofo awutie mie Brakumasi Kejetia Dubai inside ha Kejetia Dubai inside ha police station ewo Kejetia Dubai enchen hwa na Osipes Enterprise yedi adwuma na anuanom yakofa perfumes a eye papa na eye kama edi aba edwaso bi bebie ma homa na tum na asemi kwaku duku ene ne master asemi mama mo abam na mabusa mo atiefo se ubetu master fo se wonye dai ana ubetu na kwada duku nso fo se wono nso nye dai mebie ma homa na tum munya abotre ma mekakra enti obaha ubenya perfume bi te se Azad ubenya Polo Club de Nuit Metlot any other brands a unipa dasani se wudi gu ho a ubetumi ehu se perfume papa ena wo yuzie afa ye wo slippers e ma ne mema de eno nso ye wo Adidas ye wo Nike ye wo Gucci ye wo Hermes ye wo Versace any other brands a eno nso se wunya ehyewo a yetumi hu se empabo papa na ehyewo ene ho na etie bi ene o ma ye ne ane akwa aba enti ebo no eda fom enti atufuo tukoton o to ne nkronkron so aibo ne wo fom ena wasa ato ade papa nso enti bra ye nchen wate ye nchen hei eye hwe quality ewo nenso ebo no eye very affordable Osipes for ye number eye 0249 238370 ena 050 252 0634 fresa kuma we na woni Osipes for oni yenkasa and now we are simple plus yensu yenie anuanom ne adofo ye de phone accessories ne ton onua wutie me unya phone accessory a eye papa na se wujusi a uni haw I'm telling you and now we say when use phone charger papa eno na da bia phone ne wo problem no onua de na won to simple plus charger ne bi na de wujusu hwe obeka se na Krobea kan mesre simple plus ne phone accessories a wakofa ba nyina ye papa ono ana ye ne brand the brand simple plus enti wunya hu simple plus ne pe wo say ye no na make an say bi ye wo ne iPhone chargers ye wo Android phone ye wo Samsung de ye wo power banks ye wo ne batteries ye wo hands free earpiece Bluetooth earpiece neck Bluetooth headset ni nyina ye wo bi ye wo covers iPod protectors ni nyina simple plus o enti ya hey wo be to papa ebo ne wo fom na wasenya papa no akwa yusu umpe we na apede simple plus ye nuoma ne ye pa betumi koton beto ne nkronko di udwuma so obakumase na agi akajetie Dubai getu animu wa adehimai ho no abrosane a eni kajetie Dubai getu ni di animhwe no frobras abrosane animu ye wo first floor hwa ubenya simple plus nuoma ne bi e na wo ba kajetie anso a enka ne ba bi a na wo ye toilet da ho no masala chi ne nchen ho no simple plus wa so e ba ko ho ye number e ye 0244
024 59 0374 ɛna 0241 70 9636 ɛna wiɛ nana bi heba ɔno nso na de nana bi go heba mixture ɛne ne capsules no aba abedwa wa wutie mie se wunya nana bi no pa bi na se wuyusu a wudi nsuo no be memene topa ye no enti e beboa ma onipadua na gina brane mo enemu yade na etete mo nemu yade a wa treat a enko no ye very stubborn enti hunu ho ano no me pa chew koto na bigo heba mixture na to na bigo heba capsules na we kura no nsuo ni topa ye ni nyina sha daka krom wodi ye fa nsuo no memene topa ye no case close ahotaba onipadua mu eya wo ya onipadua mu a wodi nsuo gu a ne kekawo onsabuo mu a enkoye ama awokra ntumi mma no ni nyina wo benyem ama ahotaba na bigo heba mixture ene ne capsules eye pa baby eto mu bia no okwa ubenya bi ye number ye 0549 99 9253 0549 99 9253 first ahoma we na wode na bi enso emonkobo na dia wonti ase no ye nkire mu mfama wo adofo memma mo abem na asemisa mi busa ene sa asem we ye sha ase no motie bright duke ne dia free ahase motie ene master kwa kuben ono nso dia free ahase ye busa nsem na mi busa wo se ye ka ye ken ubetu master for ana ubetu na kwada ne for edian na master nye edian na kwada ne nso nye ahoma no ye mienu medidi dwuma frem se ya na bra line so eye 050 522 4944 ena 050 522 5978 ofrefo a odikan aba homa ne so me ba che odi de se na aka se free he hello ya fro se na aka se free he what do you mean me te won kan odi de se wo ka se free he Krobea na Yaw Asante yes sir okay mami ya so no ba de ne eja kwa mi no ina ya papa mi ti ama ye joso ewie ye mekanisɛ asɛm na aba sɛ apanum yɛ no nyinaa nya botre mpanimfoɔ se adigyeagya animu na nenam ɛna wɔne akɔda kɔkuo na nka sɛ ɛduru baabi a bɛdi awosuo no ne bɛduru a wansuo no a wɔsugu so ɛne nti ka na masa no yɛasie biara ɔmpɛ nkyɛ na kɔkaa sɛ ɔmma yɛnyɛ adwuma na ɔnyere ho yɛnyɛ adwuma na yɛyie a ɔbɛboa no no ɔno a gosi so ne no na sɛ mo gya moma ne kwae sɛ ɔso ɔkɔgye no ɔnkɔgye no na ɛkyerɛ wɛpaa ɔmpɛ mu ayɛ mmerɛ mu na afei nakɔda no nso no ɔnya botrɛ ma ɔmpɛ bufuo nkɔɔso mpɛ bufuo a wanwie a ɔbɛkɔ akɔdi fɔ de mo nyinaa mɛnyɛ mo hɔ yie no niyɛ sɛ ɔbɛboa Krobea na yazia da se eja pia nyankopon hira o hello wudi de se na aka se free he hello wugina so ye fra o se na aka se free he oh okay hello wudi de se na aka se free he Chohu free radio ni hu na de o kan ye nte ye fra o se wo ka se free he okay ye ti wa de papa no on be ni ma boy ni e sa do ye ni e bi se ma na ye ka da na mo so nse ti ko ye ti ko a wo so ye ana to putu e ti o pe bi ma no ye se okay me so me da se no wadwen kire hello udin de se na aka se free he hello na Krobea eja e ba cho me ka se free krono mi diane ayehu be ma ma minti o na Krobea me better man to be emu ejama ade me kan se bese senya na utika no aya fa ni da ni so kwa aya fodo wo han ha no han ha de mo me no kwedo ho a ede na wo mun chance na wo mun shit pa ne kan de o so kan so so mu kasa pempa fu ni na me da se pe aba yenso ya da se hello be pa cho udi de se na ka se free he pa cho ya fra me ade me ka se free so ko ban me ti wa de
Matacho, the car no, some of what can be interested, Fana. The American say, boy, no, Yabutre. Now, the Abusa car, you know, so car, when a master castle, bed boa, you will obey a good boa. The master that I am on is a master of that one your lances. You know, lances, you are not a pecker, the amount. That you work with the old yacho. It means just a boy, man, in fact, it's a master, some master of that one, the master didn't know the defensive man. The master that you have one when your lances. Let's say they want to car the man, not boy, not but the new car, you're flying, you know. Okay, Mens me that say. Hello, we didn't say now, Casafree. Hey. Hello, good afternoon, Mr. Krobea. Yes, sir. Your friend say, Casafree. Hey. Danny, a queer consumer card, dear about Otec. Danny, meet you adventure. You can make an say. And now, dear, say, we know, or bit mamma, I can't say. No, could see toilet make good and soon. You know, me giddy, yes, I'm not say, I will put one more back can of crest. Now, some mamma, Catebu, Mobaya Buano, then a bear at the Bonnie Bia Antono. Now, a dear month, me will give you most of moving to Miss West easy. Ama, dear essay, Nakola and Idino, or not so in Sabeka. Manabo Atonium, I'm not the Bibiala Ayaboko. Yanko Pistamus. Bye bye. Okay, yeah, that's it. Hello, me Pacho, we need to send our Casafree. Hey. Now, I call the Apache Yanko of Peace and Tanka, you Yo, Yanko do, Maminti adventure. Yo, Majin Senator, I said the Pierce and I'm Mr. Fiences, and baby and not a brand can say. So you have my baby. A brand can take about one can have known to you. If you have a child piece. Openino and come on, Abante region. Openino now. If you actually be area. It's no Abante in so my years, you also my Abante, they are not material. On from my Abante, I come and tell you. I know, sir. Yeah, whatever, job on the car, Abante, I didn't want to. It's one of our. I'm going to come and see nothing, so yeah, Abante, I said, and for Mens me that say, young Kodo. Hello, we didn't say now, Casafree. Hey. Manacro, Eja. Yeah. You, a jabri. Maminti way. Yo, Asem last week, Mitie, I think Mokasi Messi, no, na, ye pedia Bequacusi. Let's remaster no. Asem Beba Dabi. Ye did you or just my making you. So say on your Corano or Buaqua, Equaso, Enqua, yes, I appreciate you move the Janani Kubu baby. Any only room did you. Won't confusion, some confusion, let's say I'm passing or Marco Hodia and Pataqua Daniel Peno. 1 year. Some more, let's a more or more hold that. Let's say I don't show a cat and maybe a good master and so they are. Anyway, so a channel. Break Kurasutia and your master no do no answer pay on Fan Patano. Okay. When me point a mimijina. Mate. So your man Yako. Mens me that say. Hello, me Pacho did the send our Casafree. Hey. Hello, now Krobea, FM of Yaka, the young Panta. Of a Maminti way. No, only a quantity in an tea, Nensemono. On the friend is all the Kaya, or can be said. Some more because the taxi be granted also above one. On Venanka, one and answer what to carry no quantity, or no, who didn't see me. I didn't see a winning and something that we here. No, of a picture, Mamma Breton gentlemen. If you also for now, kind of news or why be decided, because every area, so will be no done. I do sorry, Kobania, my system, Diana, Kubanizini, and my Union area, and you can eat it here, and Munyamasu Hill. I want to make that. Mens me that say. I don't for me that was say, any more adventure. Men fafre phobia bio yadamase mwaboa ye pa wadwene mu eya kwa me de dwuma bi hye woni obo ade a chia men sase munkodi krache no prepare say onko na chi oni na busuya nkosusu ana say oni mosusu bibia ye betumi aka ne fitia mu ni abebo atiefo amane ene na me da se ye ni abrante no ekoe na kan bi e wisa bu ya so se wasusu bibi di amaye se any abrante no kofitie na yenkosusu. Okay. Medamon somase se aboa no ne ntakra be ye fe a ne ho be ye fe ye ntakra moye adwuma na ene mensan fa nhye monsa na de oka ye no monto ne sempa emfama owirei
na monhwɛ ma asomdwie ne mmra na de ebisi no adwada memmɔ metiefo nso amane ti opanyina aba ye da asese ye to nza frɛ wa oba krachi a nso ne unu a so ndem asɛm ba ye da mo nso ma se omienko fitiem na de me ka ne sɛ obia ama na koma mmra fom sese ya na de sese ya asomdwie no enye na obia nya ne ho mate mesme da mo ase enti mo nya ma me arofo ne ade hye de agya kwa me abekan ya kyerɛ sɛ asomdwie bɛba enti agya kwa me ne obo ade akyi ame me da mo nso ma se na Vim champagne energy drink no and also Trillium Industrial Limited for drink ya one mode aba na ewo dwaso onipa da se ni awutie me akwanya no nie se wo bepe wo Vim champagne energy drink me say every sip ebe ma wo Vim no ama wo vigor no ebe ma that instant boost me pa cha udwumadie bi awudie adofo ne adofo na ehia se munya Vim champagne energy drink wase a e ma ho ne ye de e ma hode ba ho yempeda moment bia ewudwumadie bia ase ena wonam a wo ye wadwuma yi ura store ho supermarket ho je Vim champagne energy drink sepe wade nkakra ahoden soronko beba na wo de aye wadwuma no Trillium Industrial Limited ye de aba o pedodum anase mise bia ye number 0322 190877 na da Sibre Herbal and Research Center yeni akofa enupa miensa de abadwa so da Sibre Imu Plus capsules se duro we ya duro mesra wonipa di dasani bia wutie me da Sibre Imu Plus capsules da Sibre Herbal mixture ena da Sibre Black tonic enuro miensa we se wunya bi na se wuyusu a wawie hwe onipa aduaba ene atosode ena dokotafo miensen aye hwehwemu aka bomudi aye da Sibre Imu Plus capsules no edise we ba ana bema na o memene sa topa ye we bia bo awo wa wo se makoma bom peri me nsa ne me na nyina aye bitititi ma ye mre wo mpam sa wo ye bema ana wo ba wo nante kakra na wa bre ya na wo nsa aye otofo wo na aye otofo esichire yade nie chese yade basa to de bia na wo nipadua no ba bi wo so infections nko na adokro wo da Sibre Imu Plus capsules na duro wi ni wakagina mu na da Sibre Herbal mixture ne de ema sabe mu won sabu mu problem no moduro nie se wonsu ye obi a wakoti na mu yade wo dwonso no wo dwonso ema eta wa yase wo kyemu ema to sa duro we bi da Sibre Herbal mixture no wodi nsuo ka oni padua na na kekawo enemu yade adokro pa wunya da Sibre Herbal mixture be solve sa issue no se wo mogya awe wanimu aye ho ya wani ase aye fita wakoma bo pim wa hwe betu ahe bewu konna kope da Sibre Black tonic enti na me ka kire wo se nka wo benya enuom yensen to na use bom na beboaw da Sibre Imu Plus capsules da Sibre Herbal mixture ena da Sibre Black tonic oba Otec 1029Fm ha Asem Beba Dabi for office wo no ubenya da Sibre no pa bi ba bi eton wo bia nso ko okone bi do a je number na frɛ eye 0535 01 0442 0535 01 0442 Eradi fie Herbal Center Dr. Mankwa ne da no wobekuma se yakrono mbosie Red Park aha ne wo wa wo etiremu yade na wako a enko enemu yade nie mojabruso nie twere yade suro do wato form wontimu twetwe na wonsabuo mu nya wonso opeba o ebi a waye mrempam bra bewura Eradi fie Herbal Center ha na hei da ye kan de kyerɛ mo sɛ ba bi atokuru de bia no eduro bewura papa de duro bɛka ho ahoto bɛba krono mbosie Red Park ena yewo ye number ye 0241 09 3915 ena 0549 206633 na 3P garlic mixture nso ye duro Piwak Natural Health for ne diaba wa wo pressure nyina yie wo cholesterol nyina yie immune system ne mfanhyin yie wa pone wa posoto de bia no ho no wunya 3P garlic mixture na so no mo a ebebo aba bi eto no bi akọ abenya bi frɛ ye 0248 92 8824 arofo ni ade hye mapon medi de Krobea nana Yaw Asante Yankopon ya adomo akwasiada yebehia ewo Santase fankyere bra Asem Catholic asafum Easter praise no yenyina yenhia ne emfamre jataba ohihye adwumadie nu ye de bae agya kwa me ne obo ade akyi ame ote wonka kwadwomo eni ni nuanom nso taa ye kidie contentan ne so okwantuni afedie matoba ha
hwɛ ho yie kɔsi sɛ nyankopɔn yɛ adom aduada yɛbɛhyia nyankopɔn hyira yɛ nyinaa dwabrem pm kanu ɔde ba bɛsom makrawo Otec 1029